sweetie. Do you know when I'm so? Be by who friend. Kawako mamma. Saudi wako mamma. And so me don't do the mount. Young mamma said, Sir, had the dinner come. Lady Macume in a mount. Sweetie, Lady Macume in a mount. Sweetie, I thought I was Nick Nebisa. Miss Alfona, the soft ladies, me from so the gentlemen. The baby, now Zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sounds zero. Your baby, you saw on page my I can now, I don't know. The man worrying robbers and worry. Akuma Efe, 87 pounds. What day? Ain't you say? Odoku sunsun. Awo mi doing. Eti fuso but any pound. Eti me ya boni afe free me yo. Awo mi doing. Awu ti mi obia. Sanyo no. Eti mi na no obepa. Obepa. Eti mi no obepa ni mo tu. Me pa time. So you know seven hundred years. Oh, be can you my yet you? Oh, day. Namin to me was and I say, can you mean yet? Oh, day. Namin to me do yes. Into himself. Oh, do come so. All day. The same for so but any paho. Send me a bunny a pachamio. All day. I mean, see me do yes. My name is All day. Nami to me was. And I say, can you mean your chamio? All day, Nami to me do yes. Manpower. What was it was a good moon? I want to be satisfied. When you need me man be pa me man. What the man? What the man of see my best saying. When what to me call best saying? Okay, you can meet me and every okay, but I could not more come. Say you are 87 my best saying. And I mean to me call about 30 minutes. 30 minutes. And son, I will waste 30 minutes. First run, 30 minutes. And the first run, 30 minutes. I want to make a run saying, it told the beer to me come here, son. I want to make a run. It told the beer. It told the beer. One cockrano. I think one and that's one for you, but and also will last 30 minutes. That's some ketua. And that's some ketua. Nadia, the honor, yeah, money, yes, sir. 87.9. Yeah, money 18 years, and then I will be our 3 weeks. Ubang up, but then we know what's up for that. What's up for that? I would if you come at Juma. There be employee. They say, what's happening here? And say, the Bema Cofanti. That's all the Okafran about what's happening. And the account and Kolan, and then in Kolan. And I'm in the zone on Bachelor Woman. Say, what was about budget? Silence means concern. Obedient.
Akuma FM 87.9 Kumasi. Said your papa you are catching them me funny and yen bibia. Mufa nye bibia no no de why bibia. One family. Why ye bibia. O ma me okọ ya o eyi oba eyi ono no watu na nefi a akra ne a mo fa nche. Mo fa nche. Akra ne a egu pampers mu a wo bayi a no wo dia to tax so ama mo abem no. Eyi ono a. Ko se ne hu nyinka. Una egu tax so na apro mo abem. Nipa bebre ba be me timi fere obi no ba be dia dance yesem. Zinzin, I can cry now, walk a 30. Uncle Bob say, eh, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my I call can now, I don't know. The man worrying robbers and worry. Akuma FM 87.9 Kumasi. Minus minimum. And I'm not saying microphone no no. Remember this kind of words. There's so many we are nobody's catering for me. Minimum we are me say we smoker. Some it when you are looking at me, do I look like a we smoker? I be they are fools. They are fools. Yes. Minimum we are more be or mufie. Or mufie akronfo ne akwinsa for or mufie. Nto mu ni mufie asem. I can see a gentleman like me and tell me some minimum. Say na mo damage the image of a gentleman's outside. Mempa na sa. Na minimum we are one e fa no bisa what be sure mo da say emba ye den didi. Me buy am some tell you what be say one e tata the man. And they be sitting in their houses talking nonsense. Young as some kra. Na minimum we are who fear bi no. Wo so ye ba di tra say minimum we na we be di tra chire obi. And you so do fear some obi na hwe me. Look at those fools. Omona keka nsem gu me yire na suma. Oya ni ya oya no. Can you imagine say oba maba warewa? Me me yire hunu say me nuwi. Me nuwi oba tu ni obesi den. Na me nuwi kura we yo fi asem. Yo fi asem. U fi uni aba mo adama. Uni aba onya ni oye. Munya isa bia na mo say ni pedin dodo. Mu na ni mu osewini. Madam look at me. Me share me say wini ma. Me hu kura na ye me wanwa. We 14 na you know. Today we 14. Look at your foolishness. Me to one a young boy man kwaye massa man kwa de nante basabasa no so na me dwale ye adwuma no. Eno na so omo no. Simple like akuma ejo dale never Akuma FM 87.9 Disapuma edanciona yet me diatina all day. Disapuma edanciona yet me diatina all day. Akuma ejo day. Never made it. I just saw Akuma ejo and a bema yedrei etu empon a yen crep. I feel we mono dear, not just say a ye were don't quasan say or do. AVM running in our studio. Aha, Akuma 87.9 FM. Akuma Musam Jumadi 2026. I live one, the Dinkakura, and ya de Bremono. Na Yamamina Swafisiapa, Yadanyamia say, ene, January, Bosman de Toso, enum, menum yunina, Yadaswada, ete enquamu, and you will be a Nanyana sa no pay, Namajan Sapa. Sadodo no a ene koye bronya fofida wono mukodi ye ne wo mo adwumayefo wo mo namfonom adi ntitimu ye kwabo nanso ne ubeko obi office no
na kyerɛ sɛ tuntum wobɛkɔ obi office no na akwakwayɛ awerɛhoɔ ne oson wobɛkɔ obi office no na nakonya kogyan na ɛbɔ ho nanso yɛdeɛ ɔdomfoɔ no adom aboa yɛn wasan de yakɔ na wɔde yɛn asan aba na yɛka kyerɛ ne sɛ aseda nka ne din mede nyame ase nso de ma wo nnɛ yi wohwɛ me na wotie me so wo nyame ama ɛnnɛ mabɛtena woda so hwɛ me tie me kyerɛ sɛ woda so ɛtenkwam ɛno nti ɛne abusua no nyinaa yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ nyinaa na yɛka sɛ mede nyame ase de ama mo nkwa paa na afei masan adamu nyinaa ase bie mu 24th no akoma akunafoɔ deɛ no akoma akyɛdeɛ moboa yɛ kama ma bibia nso ɛyɛ fɛ wo a woyi wo taku wo a woyi wo sempoa wo kakra wo mo no wanwa wo ntoma bi a wode baayɛ ade bi a wode baayɛ no onyame ɛnhwɛ ho na afei wɔmfa ɛnhyira sɛ wo ma wɔ mo edidi meyɛ na wo ma wɔnom ɛsereyɛ na wo ma wɔnom hyɛ kɔ asɔre na wɔ mo ɛkɔsa him handkerchief dɛ nyame asenti onyankrompɔn fa ho ani gyere nyinaa ma ho na ɔmfa ɛmra wo fie onyame ɛnhyira mo na wɔnyɛ mo kɛse yɛni sɔ deɛ moyɛ yɛni aso pii na bro yɛ adwene yɛnti aseɛ so because for about 3 months as a 4 months no na yɛ expect sa sɛ yɛbɛtumi ayɛ saa ma na bro so ama akyire yi wɔn mo ba akyire yi kura nso obi atimi enya abie wɔn a wɔba anadwo no nwura hɔ no kɔkyinkiri aban no mban na te sɛ anso wɔn so fo bɛdi nyinaa akɔ sɛ deɛ yɛtiefoɔ dom yɛ no na wɔn ka sɛ yɛnyɛ no deɛ ɛka akyire nyinaa ebi mu baba ɛgye kɔɔyɛ na ɛfɛ dodo sɛ deɛ ada no adeɛ no si yɛɛyɛ no program no si yɛɛyɛ no mɛfo mi gyina hɔ a mesi ɛwurade woso efisɛ sɛ deɛ na yɛyɛ hunu no na yɛhunu ne saa nanso so eduru mmerɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ no ɛyɛ fɛ boro so ɛtiefo onyame nhyira mu onyame nyɛ mo kɛseɛ baabi obiara de ahokeka koraa yɛ ka mode ba no ɛyɛ na yɛyɛ fɛ nyame nhyira mo hwɛ ɛne gyeɛ ɛne asa ɛkɔ soɔ nyinaa ɛyɛ moadarom ma hwɛ na wo maame yɛ nte sɛ ɛsa na nipa nte sɛ ɛsa ɛkunafoɔ ne ewisia mu di asase na kyerɛ sɛ nhyira a efiri mu no ɛyɛ wo dea efiri sɛ wɔ sɛ wo a wobie wo nsɛm ma mɔborɔfoɔ no ɔno nyankopɔn hu mmɔbɔ nti wo wabie wo nsɛm saa ma mɔborɔfoɔ sei no ehu nhyira nyinaa yɛ wo dea nti 2026 yi deɛ Awurade ba wo fie na waba abɛhyira wo sɛdeɛ wama yɛ maame mo ani agye sɛ yi nyinaa no ɛyɛ wo fie nko a Awurade nhyira mo na mo yɛ nyinaa yɛyɛ fɛ Awurade nka mo ho na ɔnyɛ mo kɛseɛ si yɛba mo nkyɛn a mo so mo dom boa yɛ 2026 no Awurade mo ayɛ na nyɛ kama na yɛ sika so mmra mo bɔtɔm sɛ ɛbɛyɛ a yɛsu frɛ mo a mo nso mahu yɛ mmɔbɔ nyame nhyira obiara bɔtɔ biara mu nyɛ ma yɛdamasenti saa berɛ deɛ na kyɛ sɛ akoma mu nsɛm dwumadie no yɛnya atraseɛ wɔ bɔ adeɛ de nkwa no awura yɛ muo na ahoɔden no wɔ hɔ ne yaba no deɛ wo a wonim sɛ yaba nti adwuma no a ɛna saa berɛ deɛ yɛba abɛyɛ na soro ne yɛboafoɔ na yɛnim sɛ nyankopɔn ka yɛ ho nti biribiara ɛbɛkɔ kama ɛde ama yɛ Pastor Julius Naba ɛwɔ ha Evangelist Samuel Mensah Sikapa na nakua watene nka dada me producer ɛyɛ Ishmael Howard wɔbɔ me chidom ɛne adɔntene sanso ɛna Beluchi ɛne Nana Yaw sabre yi wɔn ɛde yɛ kɔ social media mesra wada yɛn Facebook no hyɛ ne nsoma me sɛ ɛyɛ akoma 87.9 FM ɛno nti wo like wo follow yɛn na wa like wagya comment no wɔ hɔ na wa share ɛde ama yɛ modaworo ma momɔmɔde asɛ mo bɛ share ɛde ama yɛ na mo like na mo share mo like na mo share na mo follow ɛwɔ yɛn Facebook wɔ no mo follow yɛn mo like page no mon comment ɛwɔ hɔ ɛmfama yɛ na afɛ YouTube no nso akoma 879 no wadaworo ma mon subscribe na mumia notification bell no so sɛbɛ yɛ abrɛ so a wobɛnya notification no na motumi nso awɔ so ahyɛ ama afoforo nya bie wɔsɛ Chrome TV ɛdɛm live Free FM 97.5 nso ɛwɔ Techimania ɛnɛ wɔnom nso boa yɛ papaapa na
bibi atumi akɔso Harima supermarket wɔnom so ɛwɔ Ahenema Kɔkɔɔbɛn wɔn abiem wɔ hɔ paa yɛ a ɛnya asɛm ketewa ɛno nti ɛyɛ a mo a mo mpɔtam ho nso na mo akyi akoma mu nsɛm dwumadie no bi ɛwɔ hɔ ɛde ama yɛn ma yɛnkɔ na mene me nua baabi nkɔdi nkɔmmɔ na ɛdin a me nso menya atena aseɛ deɛ wɔfrɛ me a medi bɛhunu na mɛgye wo so ɛyɛ Marcos ɛno nti wohunu me sɛ yɛ modin biara medin no mabɔ akyerɛ wɔ no obi adi ho hia no nti medin no ɛde Marcos nkɔ na mene me nua baabi nkɔdi nkɔmmɔ ma me ne mo ha baabi voice no for one of me was started 2026 nti me du meja enu meja na tama upie na me show office no me te se phone so a wo kasa na nyasem ketom say yi ababa yi na ni eden sa nti me se wada ma me hia na eden no studio ha wo de be ma me aha wasam no areho ohunu ena ha adwen pa akwese ebu mpre no pa we se ni mpre no se ni mpre nsa so nti nyasem keto akra enu nti me se wada bubo ma me wodin gift free hin and buy. Okay. Every ewa akoma mu nsɛm dwumadie so. Akuma FM 87.9 Kumasi. Ekwan bɛ so na afa so bɛhyia wo fie wura no ne nyinaa sɛ ɔka sɛ ɔne wo fie wura no hyia ya fa bi no mente ase nti kwan bɛ so na bɛfa so ɛbɛhyia fie wura no deɛ na yɛyɛ fa hɔ no nyinaa ma me te sɛ deɛ ɔde maa me na nti mbedru Kumasi no na asɛ mekɔgye me Ghana card wɔ baabi nti driver na mehyia no sofo line no saa driver ni no ɛna ɛyɛ sɛ meka kyerɛ na so delay me na me sɛ ɔnka ne ho ma me na mepɛ sɛ mekɔpɛ dan na bia metie ne yɛtu me ɛna driver ni yɛ sɛ wɔ ne childhood friend bi wɔ hɔnom na ne me gye su sɛ yo mate nti ɛkɔgye Ghana card ne ɛfiri hwɛdeɛ hɔ no ɛbɛduru yɛ no ɛna ɔde me kɔ ɛyɛ Barikɛse ɛyɛ na ɔfrɛ na danfoma no bɛhyia yɛ kuro no mu mfimfini baabi ɛna ɔde yɛ kɔ Barikɛse no to ɔde yɛ kɔ na fie no mekɔhwɛ na yɛ ɛhyɛ new site ɛyɛ uncompleted kola light ni hɔ yɛ plaster mu nyɛ hwɛ ti mekodure no na mempɛ dan no na mmom stress a me fa mu dadaada ne nti no na mempɛ dede ne ade na me yɛ okay sɛ ne ha na me nya me peace of mind nti ne metena ha ti me 2000 for dan 2 years no ɛna ɔmode yɛ cement wɔ dan ne mu ɛde maa me then ta na me wɔ baabi a me fra aka no bɛso twɛn sɛ mu wie a na nka me de me nneɔma aba dan ne mu so mo yɛ dan ne wie mo flow inside no de me 2000 yɛ na me ba dan ne mu ti me ba yɛ no na sɛ me fira ne free kofro nti ɔba na ɔne me ɔba na abɛma me sika na ma no aduane ne nyina yɛ di na mbɛto maame bi ne kunu wɔ fie hɔ no na ɔmo mo hwɛ so ma me ɛna ɔmo ti mo me de na me de minim sɛ ɔmo han sam akyire na me behu sɛ ɔmo ti mo sɛ hwɛ so ma me nti me mom na me atua me dan ka ɛna na me ti dan mu nti me ne fira ne san bɛ bosome bɛ miɛnsa ne ade me de me fa sɛ me bra panyin ni mu hɔ saa na yɛ me ne nete kɔpem sɛ me bi ɔde to manim sɛ ɔpɛ sɛ ɔne metena ɛna me bisa ansa de oni ɔba bi ɔne nete ɛna ɔka kyerɛ me sɛ da bi ɔno ɔba bi ɔne nete nti ɔba otimi gye me phone na omiamia so ɛhwehwehwɛ me chat ne ade nti da ko na me fa ne phone nti me fa ne phone no na sɛ ɔno ɔba bi chat ɔ block view no na me bisa sɛ na bra sare yɛ sɛ onni obi a ɔne nete na sister we nso ɛna ɔka kyerɛ me sɛ sister we deɛ ɔne ne nete ɔne ne agyae ɔne ne tia sɛ ɔka sɛ ɔne ne agyae bibisa na me mamfa ma adwen kora yɛ dɛ ama no me hu no sɛ because sɛ me ti ne dan ni mu no ɔpɛ sɛ ɔne me yɛ bibi kɛkɛ no gya me life yɛ dɛ ɛma me ti mɛmfi no nti me ne afei ma mani ba me hu sɛ ɔpɛ sɛ ɔtwi me di all because sɛ ma bɛtɛ ne fie onim me papa ni me busuani bia nti no ti me ti ne fie hɔ no mu sa bɛ 1 month azete ɛna ɔfrɛ me awia kataban bi osu ɔno so tonton phone so pizza so na minim sɛ bi agya na atɔ no hɔ na se yɛ bɛwia no na me bisa n sɛ de asɛm na ɔse ɔne ne gɛ na agyae na ntena de ntia na ɔse wafrɛ na awia ya na bla bi na afa call no ɛna bla ne so ɔne ne nete na abusafo nyina ni ɔne ne tan 3 years ni ɔno nso bɔ wabɔ no ho ka wɔ nursing training nti na gɛ na ayɛ ne saa na ayɛ ne yɛ yie paa
nti sɛ ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔnyɛ ɔne ne nati wie mu ne n'agyae na me na ɔne me bɛtena ɛna megye so sɛ yoo mate nti emu hɔ no saa ne broken heart ne mu no ɔyɛ n'adwen sɛ ɔpɛ sɛ ɔtɔn ne 3 rooms na me bɛto yɛ na me han baako na papa no ne yere nso te baako mu amfimfin de ne si hɔ no ɔyɛ n'adwen sɛ ɔbɛtɔn ɛna me ka kyerɛ ne sɛ agyapadeɛ deɛ yɛ agyapadeɛ ɛma ne ntɔn nkɔ no odi kan tɔn bi kɔ kata no anyɛ yie ama no ɛna wasan aba na wotɔn we na sɛ ɔsan akɔ na sɛ ansa nkɔ yɛ yie a wobɛsoɛ wɔ hemfa efie de efie mmerɛ anytime bia no esi hɔ no ma ɛyɛ wo deɛ na me kyerɛ m'adwen saa ma no ma ɛnyɛ because sɛ me han ne ntina sɛ bi obetumi ntina ma me ka asa me kyerɛ m'adwen sɛ ɔbaa sɛ bi one bɛrima te wo kyerɛ w'adwen de ama no ɛna deɛ me ka asa de kyerɛ no ta sɛ ma ɔka kyerɛ me ne sɛ papa no kora na ɔde dan na ma ɔne ne yiri firi kora mu ti mu kora no ɔde saa adwen kyerɛ ne baa sɛ ɔpɛ sɛ ɔtɔn no papa no kora fo ne so sɛ wɔntɔn no ɔmfa nkɔ na me ma kora ketewa metua dan kampo deɛ na sɛ matumi akyerɛ m'adwen sɛ ya na kyerɛ sɛ mepɛ sɛ ase wahu nipa su bi wɔ me mu ɛna megye so sɛ yo nti na afei deɛ wabɛpɛ m'asɛm ɛna me ne netie nti tini mu ayɛ nti na me yusu ya ɔba no wabɛma me sika ne ya no aduane na wadi no ɔkɔ ohia me na wasɛnde me sika na maba kɔ from hɔ no saa na wɔde yɛ me na ne me ne yɛ den ɛte hɔ no kɔpem sɛ mama yɛbɛtwerɛ bi si mehia phone ɛna me friend ka kyɛn sɛ brasa me srɛ me pɛ 6 kola na me de asua adeɛ wɔ classes ne ade wamfa ama me ne ne tie nso sɛ bio na me bisa ne me pɛ phone na me de asua adeɛ wɔ online ya no mo ma yɛ questions bi nso sɛ ya yɛn set yɛn sua ebi betimi atoto ti me fan sɛ bɛma me ne otie sɛ obɛkɔ akɔtɔ foforo ama me a ɛyɛ wadwuma mu die ka obɛpɛ bi de ama me kae no wamfi me ti na me ne tie no nso no na me mpɛ sɛ weda bia me panto brazil ni na me bisa free no na me mpɛ ne sa ti me ka kyɛn sɛ me srɛ no ɔmboa me na me nya sika na me mfa ntontɔn mmɛma ho nneɔma wɔ baabi a me wɔ no sɛ na ɛbɛyɛ nka saa pampers mo ne pad mo ne saa nneɔma no me mbisa mfiri ne hɔ no me ka ne nyina wa ama me saa sika no nti me fa ne sɛ bla no aso wɔmpɛ me ne na setena na emu okay fine me nhwɛ die nti ebi aso de so me ahwɛ nso de a ɛne ne me yɛ di nti 5 months ni mu a yɛbɛtwerɛ bi si na pɛ sɛ me hwɛ bibi si ne so yɛ nti no mamfa ma adwen ase na me fɛ na wɔn fɛ nti mama me gyaa ne frɛ ɛne ne me ti me bɛ me kra na me sɛ anifo na me sɛ me yɛ am na san sɛ nti sɛ me no me frɛ obi agye me yi me sɛ me sɛ obi phone na me de to so tietro bi si ni wie be ne ye wie ye betro bi si ni ye wie ye ni nyina be 5 months ni nyina mu no na ne mete off Saturday ye tro bi si ni Friday ni that day Saturday fitam pain na me ndidi ye na me say gift dey na me ye me hu that's why nka so ni me agya me nso me nka si agya na me ti ne fie nso sisi a oni mabusu ni bia nso na me ti ne fie na me wuto anu sisi he ode me funu be fine ti ma me friend na me mbisa ni sika na me ntie nyo beka na me de me sem no kwahye obi fun na me friend na me say brasa nti wo hye ho nti yeti anase ye jai no so na 5 months ni a maintain nka de na me pese madwen as madwen ka de na kire me na me say sisi as on pese on betena biem de na tena me no tena ye nyina no ene mo am so me boa wo no ubesu me na watena obabi na me so matena be ho no ka jem so wo adwumam nti obesende me ka sika mama be hia no Abrepo junction and na me Jesus say you into around base 6:30 no Sunday miska na mbehia no Abrepo junction nti me dru ho no no ka je nse me enko guest house nka je nse me enko guest house na me bisa ne sisi time on yanko ye oni meti na so oni me agya na so oni me agya ya onsu me na me mfiri anko so oni meti nso a 5 months no kwa mfa so hwe me hu nyina no onpe me sika mfa ma me na ye nto aso ne yentena e no so me pese ye hu me pese me hu so me pese me hu de wo hɔ na me se am pese me hu e hɔ na oyi ne phone de kyerɛ me na wayi saa ne nurse ni picture de akyerɛ na me se oni sister we da so te na o se a o ma keka o ma asɛm abɔ mu da so te me enko guest house na me se me enko guest house ene ne me ni gina fence Abrepo junction hɔ na ma ne boye 2:30 na fe de ade asa ka nyina ni hɔ ma se me ka sa fe mpese me san kɔ bare no kra na metimi adan akɔ ene ne o yes me enko kɔ from on enko da ade achi ha ni ato aya asɛm so nti mampene ne na ankɔ de oni man kɔ ye hwe wɔ hɔ no mu biem ene ne me ne kɔ nti kɔ ne na mbe ne workers for no ni nuan mo oni omotonton phone so nyina na da room hɔ ni nyina ye kɔ da hɔ no ye kɔ da hɔ na ade achi nti oni man me kan 100 cedis
100 cedis na ɔde ma me am bedru fie san fe da asa asetan ye konkon ase ye to ase ye nte ohia me ano afrɛ me upon say sisi a waka che me ba ne tie no amie so nsum me na no won fi me no na fe da akwa te sɛ ne ohia me ano ɔbɛfrɛ me na maba ne nkyɛn na ne wa send me sika na maba me ka kyɛn sɛ kɔm de me krampo sɛ wan send me sika ma wɔne ma anye bibia ama ma amba ma wɔne ma anye bibia ɔmma me sika no ɛmfɛ ndidi nti den tam so na bi sin ya twa wie kra ye twan ye resource nti da ko bi a me call no da ba ko na nwe ɔno me kɔ da ye na yinsen e ba ye ti me kra na menim sɛ me ho kra dane nti e bi sin resource ne ba ye no na sɛ minya school no aguna SD nti na me pese me kɔhwɛ me school na minya nti me tika ma na ma me bi ka kyem sɛ abaya ɔno nim sɛ ho adane na me sere na mbisa sɛ ma na me pa ho adane so kyerɛ sɛ no sɛ onyim nti na me kra menti ase nti me kɔso ho adane ana wonti ase me pa chwan na me nye bi da nti na me nim saa nneɛma no nyinsɛn ho emu pa chwan nti me ko agona hɔ no na sɛ school no mo se sɛ menya school na ida sɛ mesisa school na sɛ me pen boarding na me ntua protocol ebi abɛ 3000 ansa na menya school no ɛna nea me ba na me frɛ no phone so nti wo kɔ agona na otimi fa ko ofro ti ye ba no na me frɛ no phone so sɛ manye mo na me pese me ni di nkomo ɛna ɔgye su sɛ yo watintimi mehia no nti sisi ampo de because na me ho ye na shinti no ɔne me nhia ofie na ohia me na me ba onu biem ɔno nhia okrofom ho biem ɔne me hia okrofom na mo menye fie na me ba no ho okrofom na me ne bɛda hɔ ma ade akyi no ɔne me suesue ba mu saa no ɔne me suesue ba mu saa nti me bedru ko from na me friend no ofri krom no ebehia me ba fie me be bo ne punuma no hye dem wan fi me nti o hye na tade pie ya okogina edan fie bi achi na ofrem se ogina ne se no direct me ana me bae me bedru na me se school no manya wo na nso na eye board day no manya omo se mesesa na agi me tua 3000 ansana ma eden manya me school na se me pese me sesa school nso ni na gina bo ba akona nti se me menya ne board na na ehu hia me na ma reduce efie stress e common ne ade me ko school ma da sabe ni na anyem na menyim boso me me pa chwane nti wan ka je na fe de wo so se 3000 pa e ba yire o na me se e ba yire na ne e ba de so pa na menyim o me tika ma me kono ena ma me bi ka jem se me ho adane te mo no me text no credit kire ne se me ba fi a me fe no wan fi me no me to text a me text a so red ne ba kon ena light one me nimu nti obi a obekọ school na so opese wo enam so suban na wo dan na di a kire me no onye ready so opese o ne me eden etna asese suban no di nkan dan na di ansa wo se ko bie mama no no akwanyam mama na menim se onu na betimi aboa me mama ko mi school no adaroma enu nti na ma me pene so se me ne besa atena na sabe no ana wunya nyem ekura no na asetra na hwere na mu tesen ya wo no na wani da me so se be show school mama na menim se bia because of yinsen na ye ne bantie no e bia na adwensa che bi beba na afa na se mobrohu bi beba na afa se ada no aka cho so oni ba enti bua me no onya ba na mamba me ba cho me yinsen mu na nsa na me behu se o wawo baba akokola wa echi na me menim da krampo so o ba se dia o sika na se na o feel se bia yinsen ni nti no obehwe na wahwe afala no so no aha me feel say bia no waka o ma pressure say bia woman no ena bia woman no enti no won fie wo na wonyi nsan ma no di obefie ada no so no ma pressure bia no ma me pressure bia wa wo ho anasase yinsen bibia ho na mo me ma famu no upon the other yam na me behu sa fe do na oba ne ti onsu me na nka me ntina me baabi ma nya hwa ma no kra no ma boara ma ne fie no we anton ti ne fie ni si ho no nti enu hu nyina so mpo de nka won hwe me omsu me na content baabi sa na ma adwenyam nti ni nyina achi na me ne tina ya ma me pa cha fe na me wo me 20 mo me ko me 20 na obi ko ton ne fie na aka chense fie no menta you hwe no wan ton a edi ade papa be na wa ya manu nti wo begina so wobi kra ahwe obi school wobi do obi akọ nursing school obi do obi akọ university wo wie ye no wagyae ni mu na wutu obi for say menton wo dan e na wo do ani ato so say eno ya ade a wa ya ba no enti wo behwe so de atua wo soka hey hwe wo de mu ni mu wi ase wanyi obi ansusu ho ankyere no kwa hyase no ehwe no kra anye woni wanyai 5 months kra no won fi wo
Pacha. Wunti kra ne fie ho 5 man no see hoda. Na bro 5 months kra. Pacha. No oba ho. No ma ho. I want to kra no wo sign friend say bia. Me pacho wo sign friend say. Wo pese wo ba ho kra no anu wo fie. Baby oti go from Pacha. For 5 good months. Meaning say the no wo hwehwe wo ho no. Asa wanya ne wada awie. Into wo twene ho anesa. Okay. Enti waka kire ne say bia onyem na wo hwe se nunti ene afutu a wutu ni nti obeye bibi di ama wo ka kire ne die ne si o ka kire me so onye ready say obewo ba na even kwa na ware for kwa mo plan ansa na omawo sa na o ka kire me na me de man fi na asem na no ka me na ma ye ready say pese me de yinsen no eco school course me anga say ma ye ready for life no de me to ne be tumbia no na me ma ye ready say me face me pa chan mama na my year ready cause me life no from day one na me ana me hwe me want no me de bibia de anti sana me ye ma adwen say obeboa me na me de yinsen na akọ school anase se mpo no so pese me say ni yinsen se ni osika no krampo na ne me pe bia no ko be ya ama me ansa na kan yinsen mpo na me ope no anka na ma say no nti yinsen no pempem so adi be bosome mienu ekọ na oma first years for na ko school mu aba ma abato no so mo san ba fie ni nyina chine no mfi medide mu kra ye den se me friend mpo so ma miska nko hospital se menye sika kra fi no edidi a age me ka chen se pese me ko continental sana wa send me 1.5 50 cedis 100 cedis and sana me de adidi wo fi ho no anya nwanwa sana na ode ye wansa wo banyim nti anya nwanwa ene ma nti the way ya issue no kofa bae no na me ka chia ni se sisi na me pese me ko mi school nti onboa me protocol sem no na me ntia an se me pese otua me protocol ne mamia age me se nyinsen na ansana nti di be 2 weeks na se ne nyina so a ogina so ano nti me ko Abrepo junction no ko hu pharmacy bi wo ho no na me sister ne ye line se me se no nka bi ma me na minti minya scan free brand ho na me ka bibia a kire no no so nro no do muton bi na ma se omo am se magin se na tum se me sei no se na ebe ya obema miska na na me dia ko mi school no na sister ne Jesus se wato obeboa me na on person no so na adwuma bebo no na sister me ye se me sere na bibia nu ebesi me nso me da ache ho hia me na me ne no eho no ma ye kasara na me de bla ne number no ma sister no na sister ne bla ne kasa no so me de ma ye ready say so person say yin say ne ya metimi asend ni ska na sister so ye ready so be say na emu me yeselo ma ne say ni yin say ni na school no wa ama na anko wa nhwe ne ba anase wa ye de wa nhwe ne ba anase wa ye de wa nsa nhwe ni school anso anka ho na sister ne no kasa asa no ma mi sika no o ma me 1500 na me di kotua protocol no nti sa sika no 1500 no a Abranche reference en e friend Kofi Asare nti sa sika no a Kofi Asare edeba wo no bra pharmacist no e friend no na odema wo se fa kokotua wo protocol no anase factor edreni fa ko yinsen no nse me di say yinsen no nse wo discard ko say yinsen me mo nya school protocol me ba chan and then you did around 1,500 in the man na me di ko to entini actually and am say demand is scanner so o di me 3,000 and o ma me 1,000 to o ma me 1,000 no me ko so school mo na teacher ni ka chem say enche me be cheche ka ba me fra nkola ni munti no o hu me ngine 500 cedi ntin me mpe scan nyina amfamla na me san friend on de na me de onjimi de onpe manim kra hrentin me de number no ma teacher ni no na teacher ni ne nso ne kasae and o send 5 million ma teacher na me de 1,000 so na ye 3,000 no ewie ye na fe de wo hu say yinsen no me mpe se me say yinsen number cho e won 3 months e ko ni 3 months 2 weeks mo ho no na fe de on mpe se yinsen no wo hu say yinsen me mpe se me den me say ni bi emunti okay na on mpe se yinsen no obesai no me pa cho case yenwie yo areho interesting like story be a intimacy wada enye fidie no free ha say ye onua TV say ye Sacrum TV say ye akoma 87.9 FM say eye Facebook YouTube TikTok and now say
Facebook on me so many free ho me pese ubasha na wo de akwakosie no watumi agyaji bi de amame nti bra wo hwei na wo send me WhatsApp message no efa case no ho de amame e was 0245 301 462 0245 301 462 for message no ebra na mame nko na me mamu nyina so good morning. Good morning. Good morning, Heba Mesha. Good morning, Heba Mesha. Abu Bobi. Yanunumbi. Yebisao. Emedie, my family. If I say Federal community, now also a so I don't know yet. Dana, my neighbor, I say 87.9. Northeast. Aha. I say, Nema Minka, Omo. Ekwaya no operation omu nim yare kro de be na baby edu na so mkoye scan ni bi ni ade na mtwetwe aswe bia na mo ye operation nti oti edro ni nka no ase wate ni nka wa fidie bi so ansa na da ko tintim TV na beto ase wo program ya ne fenti ha na ohwe na fiti bra wo de wa no tu mu se edro ni ye ohun se wo nu bi o TV so no ene ma ono no ko to obi se odi sini papa so no mo di ama ne ma me because ono na de ne direct ya because papa ni very difficult person say all man no nti odi ma papa na no so ma me bia sister akos auntie akos ya hwe no TV so mama akọ kan no say ahefa no kire no nti o say fiti ho no papa no so agiwa tumu a prakope adanse bi ba na me ba na mama kan kire wa na asa me ya for adanse di temba na me ka no nti say enam wo so eduro no moto bottles makoma miensa de TV so ya o moto bottles makoma miensa ema ende operation na omde kwa akwa ma me ni na atu atwa mama akosi yete nsem mi se ya na aye enika ne anigi sam e de aman because nka yese ne hwan so se yetumi ye eduro na nduro bebre wasase so na se obi ko no ye de na o de dance e ba na eye ma nhoho a enti se wo hwen ya na wutie bebi a wo hwen ya bia na eduro na de TV no so no mama akwa eduro we ne bo ne nom ene ne pe ina ya pe ne nom nya din wo se wo pe bi ato ne pe nya din ena ne bo nso so e nya din ena de TV no so no as low as 20 cedis obetumi di PB kakra bi aso so no be nya bi ato enti sa wo hwe me na wutie mi ampacho for numbers na egu TV no so no emu bi aka wakoma bi a wo de fa wo fa wo se me pacho ye koye me maame operation ya re we na me num bia na wo de nom na hwe na maame ba ko o se ni yem ni yemu tumi bufa so na akoma ebo ne pele nti ni yem hyehye no akopem se obisa no se nti 2025 no November kura beto no but insurance cancer February say enne aye January or was sitting asase we so a o count as form we dey dance ni na in the name of Good Morning Heba Mesha and a TV no so mama ko sadia 2026 yes iko ni gidigidi no wa obetena ho ma owu afa wa na say yare ketwe bidu akwo mu de na ye wa na wo pe ho asam tie de nti ameka sa ne say enduro bebre na aba obi anu no mundura me kese ni yem kura ye twekuro obi anu no mundura ma akọ uhwe nipa na ne si na ayekọ me pacho nyame adum insurance cancer February ne ma akọ yankopon se original Dr. 3 days or the Good Morning Heba Center ne de odre ye de TV su yaba yanhwa de bi wa ha obi si me ho ne mani su breme me na mo a se me kotu ahwe me pacho ma akọ me be me Dominican efro ma bro san yo enti kan betena he hwe se me tena he di san ya me kese anka sabre me tie so he ne ade na me bo but Good Morning Heba Mesha mama ebedi wa kagine mu wa wota enhome tentententem wa kumen wa na ebo peli kim bacho num Good Morning Heba Mesha ne de TV no so sa eduro we enya anka me mama num bi da maka jensa sister maka jensa me mama me friend sister eduro ne de me an me ba wu dewuro but ja wo mo we yare akope eduro we no but wo beje di say me num nti me mama so eduro a wo no ma no because me mama me ready say me besie na enti osoro na pa me bi say sister dem ba wo bi say me ya wabobo bi wanu num bia na me bi say sister wanu eduro ni bi o say ma no sanpe na mama me nuam na e wo ka so no akọ tribe of Judah akọ gibi no mo de ascend no fi kumase kwa de muwa na akọ gibi o na mo de ascend no ado no abekọ akọ say me nuam wonkan na akọ gibi oba me ha so no aba gibi enti wo hwa me na wani gumi so a me pa cho wunya mwa abiri wo eye yare bi na ede ukọ mmiri wo bomu no tie Good Morning Heba Mesha to me ma redia no ejina te so obi o 30 years bra wenya be 60 years we dia no moje ne to me di ofusan kama ema we looking like obi o 20 years na so na 40 years eye Good Morning jumo di no number 3 obi o say bra na ju a mentumi nda da no papa ba ko o say na yere
na aduane si gya so kora ehye na me say adai o say for the past month ni na yiri ntumi na na oba efie na yiri akoto good morning ni bi so ono kwa do oni medu kro na o say efie na edu yo say na say na me ntumi na wo kora how wa wo ye me kunu kra me ntumi na how nti makopa eduro na o so ofiti no me eduro nda kro de aduane si gya so na wo che ne ho atompo so kakra mako wabre oda ya che nti sister sa eduro we no eboa mmerewa eboa nkokora boa mmaba wa adantemu enketesia mfantefo bakara enketesia na fe abesiriwa eboa obia nti yenhwa akokora bi a ne nkase mu eye ne ya tutu no say wo chin kase no wo nsemu nkase wo hefa na tutu a mepacho we duro na de TV no so ya friend say good morning Heba Mesha mako eduro na this way dan papa ba ko so no to ase twe no on sciatica ono kwa do se odwen se asase bi na ne nua bi ne netwema so na wakoye ne saa enam se na daddy wa wo twa asase man so se ne nua bi ne netwa asase man so gidi na odwen se ono kwa na akoye ne saa medwen se church of Christ for pesa ana medwen se mi susu se eya mi se da bi enti se hu temi a se wo betena se na wo de wa adwen egugu de me pa cho na kope good morning Heba Mesha papa se ono ko ase do ono kwa de ya no mo kan wireless o se wireless se ne gia wo tie mo se efide ko ekire pa wo o se wireless se ne gia wo tie na o ti good morning ana se no obefia oba bepe ne baby o wono kwa de ebi ni ho nti osma ne baba ko wo kuma se me ne to bi na o de mane no mama o se onu meduro ni wie ya no saa se ateka na ode hye ne brother se one ne na atwa asase wo man so no se fa benkum se fa nifa papa en ho na atoni nti sometimes ye betena wo de opa ma me nka obi a dance na me yesa me kasa fa yedu no bo se me repeat sa because eduro no yesi a new booster nti nka betena de be kan se yedu no new booster no bi na boost immune system na nka asoro ko but now so dia nkrofo akono mu a omo ka kire yen no e me yenye nsem bebiri eka obi ma me ba ko se na akome ekoni pelipe onantika wa kakra bi ana wabre akoma ne bokra na timi se yes epie oti base anga se te yi ase machine si fomu de si fomu no bumbum ni bi o se dia na ha mi nti oso ono kra de ne baba ko amuse London na ofre ni se on pay duro wo hon fambra ni se no ti ne bani mom na screenshot to Facebook ana o de sign ni se eduro we amate so mo bon de wo takrade nti won ko pebi mama obaje bi se ma mi se okope eduro ni bi sa akoma no ono kan fante za na akoma o se ma akomen ana obom kurupurebe ni nara weje say no sika no na in fact ekoba ne say yet wodi ne say na eduro ba ko pe hye box mu say de etumi ya no enti say wo ho abacho ko pe bi na no afa nimpa wontumi ndidi e wo fie nimpa ontumi ya den endidi menim papa bi o Cape Coast na yiri ye tea si ne ho anopa kora ji so kotwa bi ansa na wabanum tea no tea hu ntwa bi tea ayeka tea pa nka Charles o hwa me am Mr. Charles na yiri ye tea si ho anopa bokwa kotwa bi ansa na wabanum na nye nkwaye me bacho wa ye dwane siwa aje se okopre kotwa bi because onum ato isrew ya me adum edura de TV so aba down live ene wo hu se me ne mama akoya che bi a ye no wofia enya anka ye nom na ye duro bi a se wo ye presenter na wo di ekire se wo pesa wo num bi a wa na obedi adanse no ye kura ba ye nkasa eni te mama akoya pie ha na ye se sikenti ana bibi nti o ye pie ha na odi ho adanse because wa num eduro no we hu se de sitie mama numbers na egu TV no so no de ankonkron beka cha se fa bi afa o fa afre emu bia obi abefa ene we di nkomo enche da me soro so da na mama ba ko se ne baba yi wa onya 18 akwara no was we school ankasa o say fiti ba akwara ko school ne second year mu no wo bi ani afra no wo ba ne na ko to hospital na about Dominica obekọ na yese na yase yese ne menstrual problem yese na ha that onya duro we bi digu no chobos in the can provision ko ejai o say aka ne bai 1 year na we ya fa ni mafie biem da no adanse we medin wa so da wo boss ntina meka ma mi su onya ne menses ese ne ho ko jetie Dubai abra na one tesa ne menses ba adentia 10 months eko 11 months o mu ni sada o challenge ye ne me ko to eduro no PF because a pure leave ho e wa ebu akwa ma mi ko to eduro ni bi no onom ye no oso wo kodwuma ekodibia obutuwa na obi prince sister wo ase opeje ni mu a age so wura wo bi store
ansa na wakoto aduro no bi sema ba ko aka me di pagya mi mu no obi a koko ha ne pa ma koko tetew pa sa number we dia me de ma koko fonko a obi a wonim se koko ha ne pa sa atiegu ne nso ansa no to efifiri ni pedua na na se ha no number on frame ni eno no de ye ne kasa special koko for no 0246 59 41 17 0246 59 41 17 Pacho number na mabo ama on phrase see 0246 59 41 17 very good it's mama akode bia obenye bia ato no eye Kofoludua Gapson Pharmacy obenye bi o ato sanso na Benon Pharmacy obenye bi ato ukosunyane a sunyane ye Mosey Pharmacy obenye bi ato Kumase Posa ewo mbrom obenye bi o ato me soro so no Freddy Mens obenye bi ato sanso ene Missy Heba wo mbrom Colinac ewo Ashtown PFA ewo tafo kwantimpo no do udi unu road asi obenye bi o ato Promise Heba ewo Edum Oyerepa Fabros obenye bi ato Takrade wo AA Mensa obenye bi o afenso nimidie Heba Equus Pharmacy wo Ashama ene nimidie he Widima Pharmacy nso wo ho Accra Fonko Okenshi Drugland Tinatet obenye bi o ho Repash Heba Hello Heba enso obenye bi number na etwa to 0553 21 35 87 0553 21 35 87 number say my boss dia nkonko baka se fa bi afa mama akọ ma wa fisha pa ne ko ni na ya minshira mu so that's it aha Akuma 87.9 FM Onua TV Osakrom TV Facebook Akuma 87.9 FM YouTube Akuma 879 TikTok Kingwood Media ma menko na mene meraba gifty enkonko to aye enko matwetwe ne so enti gift say ya brantie waka achen se wanyin se uji sika udi bia kwakotuatua usuku protocol ne ho ne ma da bia dru yanko intima mama me sa 1500 na me de coin go do school mo no me sa 1500 for actually and a teacher ni o ma me 1000 cedis inti me call say me de con teacher ni say me check be frankola na o hu me nti o gene 500 na nsa na na ni nyina no o de ma me na afi no aye na adwen wo hu say me pese me say nyinsen no afi me diska no komo o mu wie no wo hu say yes still na nyinsen no nye ma adwen say me pese me say no tina danfo bi wo tech no ho a black kwasi asede yin ofre me ma ye behia wo Abepo junction wona na ne bra na damfo ne che me say o ne doctor ni bi kura ne se be ka echina ama sankama wo a obese nyinsen no na me ka che ne se mesre no se be me ne bra sare ye bu ya to pan no ni ho no mu bi enti ma ne mfa na no metutu me ne na ase ma yensa me ma ya achi no eni atopan de mu bu bi ele me ka sa chen me ka sa chen no ka chen son de o se bra sare na damfo no no person de ne ho be ba ya asemu bi nto de we ni ho afim na fe de akoka me ne bra sare no enkrofo ko ahodo e ba ya asem no enye enkrofo keto o sore o ma miska o mfime obi ana menyima me ko me bosome nan na wotwe mienu ni nyina asema fe na ndada ne sa ntwa ne to se mpese me ko hospital no wo ma miska nko me pacho da ni na no mo form amfo ni ko school na me da so tifie amateur protocol nso awie na de na me paye prospectus no mo ma me prospectus no me pe na me pesika na de atoto nyoma de akọ no nso hu se dis be bia duro no so ma me 1000 kwara na me be toto nyoma akọ school na nyinsan ntin no nso mpeso de be ma me ene ne edidi mu ana wo ye de call ma me mo ho no be na wo twe miensa me friend na won fafiti anopa kopem anwumre me friend na switch off no 2 lines me friend nyina ya switch off but se me time an bo 11:30 to 12 anadwo dia me friend ndi ekọ nti me kokọ from me kọ hon ma na ne na mfo no nyom da dem me hu kra yo machine me ba hon ma omo hum se me ba oni hon mo sign kọ na so mo pampa me hu ya shi me ye tantantan was ampotem won na me ye ma dwen se me kwa hwe no PZ to na me ne tie kra me nim babia oye na adwuma nti ni din Kofi na me de kọ hon Kofi asare no me de kọ pe na manya no na me kire ne su ani pasuo no na boys na omotonton phones no bi wọ kwan no ho onchem se enya nipa smesi na msia no se ye friend Kofi bi wa hanum se o de asare ne ba dia unhu no na o ma me ma ni 50 cedis na so am nsa de me ba bu nsa ne sorosoro ho no ba bi se me kwa na oni adwuma mu ho na ye onua nketo ano ene onuanom boys ni bi na tete ho no
so onua baako efe ni tike oni mmepa oba bareke so ma me no aduane ma ne bi nyina ma ne di oni mmepa na mum no so no brechempena no onim se no no amukura na boy ni nim se me ne bla no etwempena na mum no obafi on ma ase na me ne bla ni bisa ma se free no okwa gift wo fie okwa no wahu no wa pie ase no bisa no boy ni sa ansem na boy no credit me ni be ye cross no obisa sa den line be na down me blantem otimi bisa me santime no nso no ne bra na ntimi ammo na mane se bia gift ye oba me ne tie wo efie ho no na me mpese meyi mani ma kire ne nua no because you fie wura me pa chiwane enti no bi se ni nua no bisa no se na me bra bisa so wo hye ho no ana me ka so wo ha no se na wo so line be na course wo no me bra ntem ma ka se emne pam no so ka kire wa me so me ka kire na wasere enti sometimes na me ni boy ni di no nim se me ni bla no wo bibi e kopem se nyinsen epie ya me de ko hwe no wo ho ntimba no se mentena se e wo store mu ho no na me se bra ko fintina mba nti oni ha no ma me sen ko na makoko from angoto no but se me ba no wo ko from ho ana so oba mo ho wo ba request wo na me ti so odi nkomo de me ko no ma me kro mu ho no me refi betinko me call betinko na watchi last week me call betinko nti na ofre me na wunya asa o ma that time so one ne we customers for need nkoma na me hu say betinko ho ne ye kura so o hwehwe no barekese ko from no we hu na ubekwa ko hu no ho no nti ne nua kuma ne say maintenance am yes maintenance no say me bla no say wa nka buta nti a wo hwehwe no sha no mukla na me yin mpie mfama na mse me kire ne say o bla no nye baire no hye bon mu ha wapro nti na mrepa mu no say hia so obepia nti o hye ha na say wo nyini mame a me da me ko betinko akohwehwe no onye baire no hye fom wa wapro ma ba je sa na me nso me bua no ena ene me pie ye nti me pie na me ko no ena boy ne friend ne bra no se na onim se ne bra no obetinko ena o friend wo maame se o maame mra mehwe se me ma basto mo se kura enkosua abebru wo mu ho adi di bra na tema ye me hu fin se ne bra ne ma konyim na wadwane akosie baabi mama na mi nkura hwe na mi kura ye me ya ma na ekura me bag kura na mi nkura bi case ka na wo me ho ye 100 cedis me masa bla ni 50 cedis no de me buy na me nim bet ko ni ntino na me mpese me 50 pesos kura to enso wo kwan so mpo na me ho anko kire me nti me fro car no sa na wadi ka ye course wo machi ama o madi kan bodwa kura etwen mo betinko kro mu ho na me de menim den no hu se wo ko betinko me ka kire ne se makoko from mankoto bra ena mabaha num se woni hanum se dia ene me ko betinko me ko hwehwe no ho de minim se me ko na so oni ho no ma ene na akra na okoje ni lodo se ne baby foforo na okode ne mintimi chere na apart from adwuma mu ha ene ko from nko ani baby a me pe na me hu no ntima ba ha ma hu no ne de ene me ko betinko ena ni tike ne ka chem se na wo pebu na hu na wo ko ne ma me nchan ko ede na mse me nye ne ma me nchan na me ko me hwehwe bla na mu na minim se me gide chem se betinko ho na no wo nti ho na me pese me ko ena me ko betinko nti me kodru ye no ono yo obi a onim sa no na wano mo nsa buru sei tam ena ne namfo ni bi di na kwa hye ba bia chiri ho no ko betinko no ye kroketu anti no bibia ni ana nkrofo apu kakra ne ye behwe nti ne namfo mi no msam sa oba sisi ano obeso wo ye wo ho den yinse no obesei no anasa wo bewo ena me ka cho mo se sisi ane de manya bedru betinko kroma no me pa o ma me fie na me yinse na ko be ma ne de me ne so panyin se na nka onye me de wo ye me ne mo se medru ma me anim na se me de nsem ne nyina to ma me anim na so ma me je me fel so a e ho na me hu de me fa afri ena mo ka chem se ne mo bedi manim ti na e bra afo mienu omo kra leta on adidi atema mo de ma me no age me yankopon na bedi ma ase mama me sa adan ene ne bra afo ne di me wura afie ho na de asa around be me du ho 7:30 to 8 ma me di ne board ya mpesi se ne ba ne upon de ne ba ne friend ka kire ne ntino ebufo di hia me nya ebufo keto na oma bubu koko nua agufie ho no no atam koko dua ba ko no afre boy ne brasare ne ne antifo amoma ba hia wo fie ho no wo jimi fo ba kwase aba te se wo sasani ba na mo wo yo banka me ba no kofa oba wo e wo so na obefa wo mema na odi ni ba na tem kan atwi bisa na wo ni baabi ti na obi ndomo ma baabi ntina
na wɔyɛ fɛn sɛ ɔne na ɔndo mo ma baabi nti asada no wafa han o saa no maame no ka kyerɛ me me de me ka me nyame so nokora nie maame no mete no wɔ naso mu ɛfa maame no ne ɔka kyerɛ me no ɛsɛ me gyimi fo akwase aba te sɛ me no obi ndom me ma me baabi ntina na sɛ me ne na akɔnye ma me yɛ nyansani no a me na ma me bobɔ ne ba ne nua na me ne ba ne ko no ade ntina me mforo ka ɛmɛ ne nim fa meto nim sɛ ma sɛ na me ne ɔba na akɔyɛ ade aba na me nam abɔnten so didi ne ba na atɛm aburu ne nua me yɛ gyimi fo ba sɛ me ma mfirifi ha no bankɔ a ensuo na me betin kɔ hɔ no yɛ kuro ketewa egu pepɔ so sei nti o tra nsuo no na sɛ wabɔ pepɔ no sɛ nyinsɛ ne nyɛ me ne ba ne dia ɛna me de abɛhyɛ ne ba na me kɔ awɔ so a menwu sɛ me tra nsuo ɛna me baayɛ me kɔ awɔ so a menwu ne nyinaa me gyina soro nti enye brafo na di m'anim a mo gye dua ne firi ne nsɛm na ɔbɛ sɛ nkɔdi dua no ɛbɔ me nti obi a ɔgye me ɛde me tena akonnwa so yɛ maame ne kunu no ɔte fie hɔ nom sorry papa ɛyɛ asare papa no ne sɔɔ me nsa ɛna ɔde mɛtena ne nkyɛn se ɛna ɔbisa me sɛ ɔba akwan so na sɛ su na akyekyere me tena me ntimi nkyerɛ me nsɛm mu ɛna nea me timi ka nea metimi aka kakra afa nyinsɛn no nti a watwa mu na kwa me fa so de baa ne ɛhɔ nom no ti papa ne tɔ pan no tɔ this way ma me sɛ menyɛ na me fendi na ade akyi anopa ye beto ayɛ asɛm no so efiri asari maame na asɛm bɛka kyɛ me sɛ maame na me ne ti fie hɔ ne kunu ne sɛ emema asɛm a me yɛ no fie hɔ nom no nyinsɛn ne nyɛ ɔmo ɛyɛ bla asari no ɛnyɛ ne nyinsɛn na kyɛ sɛ ne ba asari no nkɔkra nka nkyerɛ ne maame sɛ nyinsɛn no ɛnyɛ ne dia na emu no wɔn a wokɔ fie hɔ no na wɔn te wɔ dodɔ praprafo no ɛna ka kyerɛ maame ne sɛ nyinsa ne nya asare dia na ememe dia kɔne aba wo fie hɔ ama asare kra bebie pono no da krokra hu sɛ be ma hyɛ me dem moda nti me kɔ hɔ Monday nti ade achi Tuesday ɔmo bɛba bɛten kɔ hɔ no nti maame ne sɛ na maame no ɔpɛ sɛ ɔka na di hunahuna mi o sɛ die nyo na me so me bɔ me nsɛm kyɛn sɛ ne me twɛn wɔ mo sɛ azema ne yere betimi aba mani bɛka kyɛn sɛ me gift me ne ɔmo bɛtena 2 years 1.5 year mu ni sɛ me de bɛma foforo bɛfi apart from Prague ya ne bla asare bɛfi hɔ no na so bɛka sɛ me nyinsen we me ne bɛma foforo na nyim dia ɛnyɛ me twɛn wɔ mo ada Prague ya no so na ɔbɛhyɛ ɔdam na sɛ Prague ya ɛyɛ new site ɛne barkes kuro no mu wa nti sɛ bia me paade ya me wɔ me Prague ya ni bi ɔbɛfa me anase sɛ tama na me na asare ne nso tie na sɛ me yɛ mawura aba no me kokɔ from nso a ɛyɛ me ma Prague an bɛfa me ɛdi me kosi station me bedru kra na ade asa me ma Prague an bɛfa me di me bɛfie nti na Prague ɛna na sɛ me yɛ me payment nsɛm mu ntie no ɔno na ɛkɔ me nsuo nso yɛ dɛ ɛma me nti payment nsɛm bacha obi a wo peska akɔ school a wani abre ɛna wo sɛ kɔ di payment nsɛm ana sɛ Prague awura ne na ɔboa me ade yo sɛ bia nsuo komu ne ebia na me paade wɔ ni site ɛyɛ fence kronuna mu new site na mu wa pa wo kɔ no ba be 50 cedis ntin Prague na me fa nsɛm nnua be ma wo barkes kroma na me wɔ no me pa cho da bi baby obewura yɛ me valenda mu pɛ me dem abrante kuma bi kra na me ni me pa cho da bi onwura me dem mu da be ma owura me dem a me han yɛ ɛwɔ barkes ne yɛ be ma na me han dan ne free ni nsɛm ɛyɛ asare no ɛna ɔne me da wɔ me dem ɔno kwa ne be ma metimi appoint so ɔne me tena wɔ sa dan na mu ɛnyɛ baby foforo dan na me timu na baby foforo nso baby foforo sɛ me ne ntem yɛ basa no be ma foforo me kɔfa no na sɛ na me tini nkyɛn me tini fi hɔ sɛ me han dan ne de ɔno ne be ma me di ne wura me dan ne mu aha nti ma me di matem ɔka kyerɛ me sɛ ade akyan ayi sa papa ne na yere ne bɛba no na sɛ ma yɛ ready sɛ me twɛn wɔn nti ade akyi da na nwumre ma nda fi hɔ no papa no ma ɔmo kɔhwehwɛ ne ba no na sɛ ba no efie no ɛyɛ kuro ketewa nti no ɔmo san yɛ abusuafo nti ne bra no kɔda obi fie ɛna ne nanfo no kɔpɛ n'akyi akɔ na ɔmo bɛfa me kɔ sɛ asare yɛ de oyere na ablo nti mo nka ne mo ka ade akyi ne ehunu ne yɛ afa asɛm no na papa no sɛ me nkɔda me kɔda ade akyi a ebehu ne yɛ de asɛm ne bɛto papa no kra yɛ sɛ me nkɔda ne yere ne maame ne nti me ne asare no kɔhyia wɔ ne dan mu hɔ no saa dan na ɔda mu no ɛna me kɔnam sɛ bra asare afedi ayi ko mate de ntia na wo mpɛsɛ mewo ba na ma wo mate ase wo na me ne wo nyem krampo 4 months 2 weeks nie
me ba nche ko from a was ma ka chen so hu me na oye ma hyew hu me kwa na oye ma hyew me hu me a me hu nya wakono mpo se one me beye bibia da enti na me nim se wo mpe nyinsen nti a se ye nyinsen na akoma mema no se oba ne monyema ye pressure me de nim se enu nti na wo ye mesa na me de nyinsen na bedu ma me ho ne o ma me aye a che me na anwumre che me sampa obi ani ho obeji me ba ne fel so ama me nso de school me yes nka me de nyinsen beko tinka me wo a ka me nya me ni maame tinka wo maame enya akoma paje akra ne mamea na nka mato am school so na ndi say na say wo maame de ehia me de enya wadaroma majetum say yense nyinsen no na se ma bra ne ka che me anwumre ne say se me ase se menya de nyinsen no aba de maame ani mo obet nko maame sunsum na ebo ne ho ban be obabi onam bia o maame na ta na tinti se menya de nyinsen na aba o maame kro mama ni papu abehwe na mani biase aka ne dia ena oni ska odi se nyinsen no ono so bewo na msum ka che ne se upon the odi me afam nyina so bepem ne na so maame so ameta machi no aso ta wachi so dia na mso menye ready se me no be wo ba o de se nyinsen na me mfru fie na fa wa brabo na mso me mfa ma brabo ena de chinye Tuesday no me ko fie onum no ye tena from anopa 6 na akopem be 10 maame fo na amba obi ansi ho no papa nso asari papa nana ondo okwafom so otena ase a o mamba ntino okra mi sese ma wa meto me a me ne nyame nko se me se me kodu fie o mesesa me nyoma afifi ono ma wo sere me nko sesa me nyoma mfiri o na se mekwa akotena ho no nso dia e ma me mfa dede bia nkohia ma me fo no mentina mbaby afutu papa de ma me okọ na afum no ti etema man bo 10 omo ensi ono mo bia amba na sare no ma me 100 cedis se me nko ni ebesi bia no mbesa afrem eye ne so no ne ma me no e ka chemse ni ebesi bia no mbe frem ene ne me juice se wiomate me bedru fie 1 week yes still sikamba ti se no de ye me na me de no call Central Police Station se me ko sign bond se mpese me se nyinsen no enti no se bibia to me ni fie na metie omo holding responsible enti emo ho na me call Central Police Station me ko dru ho no mo no ena omo frɛ abrante ne de ne bae no that's it enti say akwakodru ya dru police station ho say gifty ese okọ betenko no asare maame ese wanyanteye se na mema di no fu ne ho afurusane enti no akwara no enye ne ba ne dia nyinsen no ti ono dia odentokwa ne hia no ba sade wo bi anye ne few so no se na ni ya ba no ho so hu se so owo a obeye mistake enti no o ma be me pressure se wonyi akonyinsen no entungu emano akwakodu Central Police Station edi ne free ho ba ye be ba beto so ho na mame mo obani akwa ya enna na promote say nyame adom afin kommetu ye biem afi sese na nyame gusu hira ye ni etiase e wa hodin nkwane hodin mu nyame hira ya ba ene ye beko power specialist apomodin ne ye hia pa papa medasema akona mame ma etiefo ne ahwefo nyina nso so afishia pa mama yakosi edua ya so ma munyina ma afishia pa na ya se hia yakodi holidays na ba obi wo hono mo ameka sei enuane okodi ye chese won susu to wie ye no abone yare odadem fe nyasem keto akra nene power specialist eba hospital ya ba ne ba ye nso a afi 2026 ye nso wapomode hu hia ye papa enu nti ye ntena seda de bia ebekoso aba sanse dodo no ehia moa obi bo no nyumosi nipa ehia moa enu nti na power specialist ye nso ye wo ho no mo edema nipa nyina titiru ene wone a yade afa wo no mo no mum obi yade obi tete onhu bebi a won famfa enipa bebre beko bebre afi obeka se makwa ha nanso me de me hunu so enti me koda ene e de ebesi bi ensi me pacho ya na metan bisa se na wokọ ha no wakọ power specialist eba hospital na wankasa wagye atum se wunye ntu anamo ema ho enti ade nti na wo ma ho enya wo last stop na wo fa o yade no ema ye nhwe ye ntentem na yaresa eda ho etwen wo Dr. Akosua Dua ya won na Dr. Fo nkaye wo mo twen wo a wuti fie
a yadeɛ ɛha wɔ sɛ wobɛtu anamɔ na waba yakate na aba nko adeɛ a wo nsa bɛka ayaresa no a wohwehwɛ no ma memfa namba no ɛnto dwa me ne wo kasa bi a wote kaa mu anaa wotwa mu wɔ baabi wopɛntɛm agye namba no ansa na wasi fam namba no yɛ 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 0200 38 31 na your WhatsApp line no make us say wakotwa scan sa wo de send doctor na say bia ensansan bi egu ni pedi o de enkomo bia pese oni doctor di e wo WhatsApp no so bia no eno nso e 0555 79 78 78 0555 79 78 78 eno nti wo fresh si a doctor ebeje so one wo ebeka so ne wo bedi nkomo na de hia no say mako o frɛ no na wutu anamɔ aba anamontuo no ya na ehia o ayete sɛ obi a ɔpɛ adwuma na ɔhyɛ ne dɛm no ɔbɔ mpa awurade ma me adwuma ɔbɔ mpa awia no wada ɛwɔ sɛ wotwa applications na de kɔ adwuma company by company nyame yɛ wadoma mpa ɛbɔ ne taato adakoro ne nyame aka panyi bi akoma na ne wabiebie nkratam no wafrɛ wo ho nanso sɛ wotrɔto na adade a enye adwuma enti wafrɛ wie no a wabisa nsɛm ahodo awie no na afɛ wotu anamo na waba power ho ɛhɔ na ayaresa no wo bɛgye enti yɛsrɛw ayaresa ɛwɔ power specialist ɛtwɛn obi si hepatitis ahamia ya me ho bebi edi makɔ akɔduru no edi me bɛn owuo mepacho ye ka hepatitis dia enka ye mfa ntena ho wa abra Dr. Akosua dua ya ɛwɔ hɔ no mo a ye twɛn wo hepatitis ho award wa ya de no se buburu ja ya jimfie bebre 2025 nso ya de ade afi we nso ye besa age because hepatitis ho adwuma Dr. Akosua dua ya eye wo krom ha no enya asem ketoa me no ka se wo mu ana ona ase apagya wonyim enso so na ase taataatai na ayese fom ye de ensa ka wo mu ana aka akohyem na ase epu aba ona ase taatai edru bebi a umfe nyina ye wo ya emu tutu kyese onante a boze no aloke o kaza mefia wo me se dwe aye na ato aso a wo mfa nya asem unua hepatitis no brebo no na ebo wo nka ye se asem bi besi enti hu sa na ema no a emfe ni agro wo na ekeka wo wayire wo a wutiti wo no ɛyɛ wo sɛ nku na wo sra no nso meka sɛ enku yi wasra ne mfie petepepepepe wo ho ankeka wo ɛyɛ dɛn na afei na wo ho ɛba abɛkeka wo bɛkɔ no kɔbrane maame panyini papa panyini sister bra na wote wo afi kura no na odi dwini ni padua odwini ho saa obewie kye na ne ho nyina titi mepacho sa obrɛbo no ɔhaw ebemu a saa nneɛma yi a meka ho asɛm yi ɛbɛda edi wɔ nipadua ni mu enti yɛka ne sɛ ya na wɔhyɛ ne nso na wotu anamɔ no wayɛ ntɛntɛm na waba power specialist hepatitis betumi edidi wo nipadua mu ama afa ebeduru bebi no ɛbɛyɛ wo sɛ yɛduabɔ ɛbɛyɛ wo sɛ obi na ato waduro esan sɛ wo nan sɛ bɛtaatai wofu ɛbɛhono wofu bɛyɛ kɛseɛ omfe mpade nyinaa bɛyiyi nkrampa nyinaa bɛyiyi piepia fei na wayɛ sɛ sebi o ya akɔnwe a wanhwɛ yi a bɛka sɛ na anu ntɔkwa bi a wo ne sister ne koye ana wo ne bra ne ye ya ɔka sɛ twɛn na abehu no obi a ɔde na no ne ka kekeo ebi a na ye hepatitis yi obrɛbo no na problem wa bemu na yɛnhyɛ ne nso nkan hu sɛ ye brɛbo no ɛwɔ ye nipadua no mu saa no edwuma a ɛyɛ no sɛ brɛbo ni hɔ no mo a asɛm bɛba ɛno na kyɛsɛ efi ne nkeka wa nyinaa no ɛbɛ filter abeyi ni nyinaa firi hɔ na ye kidney ne nso so de ne de aba abɛka ho na kyɛsɛ ɔmo mienu no ɔmo yɛ adwuma boni bɛka sɛ hand to hand enti sɛ brɛbo no problem bem na wampɛ ho asɛm wanka na kidney ne adwuma ni nyinaa akɔhye wɔ no nso so a wo saa no a ɛnkyɛ na ɔno nso so no because na adwuma no ɛyɛ baako pɛ na ɛwɔ so yɛ ɛna wo akɔfa baako de aba abɛka ho nti ayɛ double enti ebewie kyɛ na ɛno nso ɔhaw ɛba abɛbem na wokɔyɛ anasa wo baayɛ
bewie kyerɛ yɛ so wada machine so dialysis so yɛtwi nsuo yɛtwi fi yɛtwi wei na hyɛ ne nso sɛ abere bia 3 days bia wasa wokɔ na wokɔda machine so no nya asɛm ketewa ɛho ka wo betua nya asɛm ketewa enti sɛ yɛne wo di nkɔmmɔ sɛ obi wɔ hɔ anasom yɛ ne dɛ nkurɔfoɔ nsɛm a wɔbɛka no a na me ne bɛrima bi hyɛ no a na wɔpɛti o woka apɔmuden ho asɛm a na wɔpɛ sɛ ɔkyim ne radio no frɛ wei ne nso hia paa enti mesrɛ wapɔmuden no ɛmfɛ nni agoro nti yɛka ne sɛ yɛ a na watie na watu anamɔ na waba yɛasoɛyɛ na waba abɛgye ayaresa ahyɛnsodeɛ no ɛna mabobɔ so ɛde akyerɛ wɔ no nti wohu ne sɛ yɛ a yɛ ntɛntɛm na bra kɔmpɔ no a ɛfu a minimu no ɛntena hɔ yɛsi 2026 mu wode kɔmpɔ atena 2025 mu saa ɛde atwa wɔ ɛde abɛpie 2026 aden sister bra aden bomode na tu anamo na bra power specialist eba hospital na kompo eduro no yasese ni nyina de akwa akogu ho no mo a ye twɛn wo sebra na ya na ma akoye kan so obi o se eme koda ho ame akɔpaapa me anana ye kotwa bibi wo minimu na ebia ma sori bie ma ye ma woduro na kompo no anane ahye ama ho atɔ kama yɛmfa se kan embɛkeka kan afei fibroid ɛma no fibroid do obi yam ama nefu yɛ kɛseɛ obi wɔ hɔ no mu a besi ne onim sɛ yɛ fibroid ɔse manyem afe menwoe manyem 2 years menwoe yɛnti a wɔkasa wɔnyem ne sɛ fibroid na yɛ kɛseɛ wɔ yam a ɛno atimi move move te sɛ obi a wɔnyem a ɛwɔ mu akwadaa no timi ɛkeka ne ho no saa na etimi enti na adwe nyina yɛ ne sɛ ɛyɛ nyinsɛn enti mesraw wokɔ hospital na yɛ ka kyerɛw sɛ ɛnyɛ nyinsɛn no wɔn sɛ ɛyɛ problem enti to anamɔ na fabra na yɛnhwɛw fibroid no ɛbɛkɔ ɛbɛfiri nipadua no mu ɛno nso so yɛmpaapae ɛyɛ nnuro ne yɛde ma wɔ ama ase ahye koraa because wokɔ ne yɛ operation ne yɛtwa a ɛwɔ mu ɛbɛsa afɛfɛ enti adɛn na wo ma me ntu aseɛ koraa ɛmfiri hɔ ma ahotɔ ɛmma fie obi se mɛkyi nkasɛ ɛhwe me papa megye me ho ɛnyɛ ɛne na meka kyerɛw sɛ wɔkyi nkasɛ na mu abiebio cartilage no mebɔmmɔdeɛ no tu anamɔ na bra power specialist eba hospital na ahotɔ ɛbɛba ɔyɛ na wofe mu ni nyinaa bɛkɔ woto ase ɛtwew wo nan kokɔ mu nyinaa ɛtwew uhu deɛ woyɛ wo ho ɛyɛ power specialist eba hospital na ɛwɔ sɛ ɔbasiatica no obi nam ne kotodwe de gogura woka se won koto mfa ade kra na ayɛ asɛm tuanamo ne bra na kotodwe no a ɛha wo no yɛbɛhwɛ ne yɛ ho adwuma de ama kama gye number no na yɛnto ankɔmɔ no so ɛyɛ 0244 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 your WhatsApp line is 0555 79 78 78 na ma ko 2026 edua ya SK no kope binano mo we funu no obi yam tutu no ɛyɛ ne ya obi boa no kyerɛ sɛ nya asɛm ketewa odidi a aduane ne ntimi nkɔ nipadua no mu nkɔyɛ adwuma odidi a ne sɛ ne yam yɛ ne ya no wɔ sɛ fie aduane na ba abɔntene aduane nso ankɔ nipadua mu a ɛmoa o because wo hia energy a wobɛtimi di anante enti no bɔmɔde akɔpɛ adua ya SK nanom na ɛmoa nipadua no na bibia ɛnyɛ fine ɛwɔ adua ya malamix wɔ hɔ malaria duro na ointment ne nso honam dua no emu tutu emu ye oya ensansan no fa ointment bia ya ointment ne srasra obowura heba shop bia mu akoso dua ye nnuro no obenya bia to na power nso e wo fayi ase ye ne Jasbro filling station no edi nhwe ni mu enkrafo nso nkokwa benya ACP main road ne som na takrade fo nkwa anaje estate ye ne anaje primary school no ebo fipam ti udru hope wo se mepe power specialist herbal hospital ba ayaresa Yami Ensha Papa Amen. Aha, Akuma 87.9 FM Onia TV and Afe Osakrum TV. Akuma Musam Jumedino and no and I worship Nafe Uchi no na ye kono ye ne gifty and na edi enkomo
wakɔ akɔhan obi dan efiewura no ɛne n'aba abɛtwe mpena ama enei wakɔ akɔnyam na wɔhaw ahodoɔ ne abenedi a wafa mu wɔ ne nsam wɔ nyinsɛn ne mu no ɛna ɔka yɛn ho asɛm no asɛ bɛyi deɛ akɔ akɔduru PZ baabi yɛtɔn phones no firi hɔ ɛna kyɛ sɛ ɛkɔ ɔbɛtenko bɛrima na busuafoɔ hɔ ɛnwie ka sɛsi aba abɛduru Central Police Station ɛbɛwie sɛn Gifty to asoma yɛn Tima yikodu police station hɔnom no ɛna ɔmo gye abrante number na ɔmo frɛ no so ɔmo frɛ na ɔbaaye no ɛna CID ni no ɛne ne kasa ɛsɛ ɔmo deɛ ɔmo nsɛ nyinsɛn ɔmo mpa abortion ne ade ɔmo yi book kase bebree bi book akɛse bi ɛbɛkenkan abortion ne ho nsɛm ɔmo kan ti no nti ɛhɔ no nti ase yɛ adwuma sɛ yɛbɛsɛ nyinsɛn no inspector bachelor dabi book no empene abortion yie so ne ade na inspector na nipa na mekɔhwɛ ne so no ɛna ɔfrɛ bra ne pia abɔnten no se bra yɛ deɛ ɔnse book no yɛ mmla mu no yɛkyiri saa deɛ no nanso no ne akola ne yɛ no yɛtumi hu sɛ ne mo de ayɛ akola no ɛwura ne tirim aboro so ama ɔno ana de ne ho aba sɛ wansɛ nyinsɛn na ɔno abɛdi ne ho bɔne a ɔte wo fie nso ntimi de ma adwen mu a yɛ ne ɔpɛ sɛ ɔyɛ ma no na ne ho tɔ no na ne ɔntena ne baabi ɛna bra ne ogu ahomye na ɔgye su sɛ yowate ɛna nipa no ɛkyerɛ yɛ kɔ from hospital ɛne ɛkɔɔ nti ɛkɔɔ memani so hɔ noma ɛna doctor ni no nurse ni baako ne yɛ kasa yɛ na ɔsɛ procedure na ɔbɛgye 2000 ɛna ɔgye su sɛ yowate nti da na nwumrɛ no ɛna ɔmo start me so ɔmbɛgye bi ato hɔ nom ansana ɛkyerɛ no ɔde ne aka na aba na because of ne na me na say school ni san wo manu so na doctor nkra na hom te say obi a wo ko school a we ya beto ne de nkra ha no ono nso de ono so mpese na adwuma bɛbɔ no akuku dam bebre nso n'anim no na ɛkyina nko me de me san akosa na nso no otie ma asɛm na mu awerɛ ho nti no ɔbɛyɛ ama me ɛna ni ɔmo pene so ne yɛyɛ nti so ye mu yi nyinsɛn no me patro ane okay sabre na mu yi nyinsɛn no na nya bosome sɛn na yɛ bosome 9 na ɔtwe mienu na aye ni peri 4 months for 2 weeks 4 months 2 weeks bachane and you say insane in as a hospital ne baby akọ from baby na branch and it's a brand no na mu wa na nso no so o sorry no padi na ni beba abehwe me na campus wa to aduane ablem na ho odin nti me nyinsan ni frɛ na di be 3 days na me da so da hospital mo je tu me ko aduane amefa so ade no kola beto ho wie no omo frɛ no mpo sɛ omra mehwe ne no one person obeba ho na se hospital 3 days me patron patients for na da honom no enen nurses for no omna na omde omo diapers no omo pampers no ena na omna na omo tanuane de mame omka chense omla so ono no de onye ready say o say yin na me mama na say yin say ne dia ene kwa me fa so abe me ho no me ho na mempie nurse ni be ma ba ko no ba na sister e de doctor no wo abotrepa wo ye ne so onye sa o ma ne bufu anyo de be ye ono di scan be chew nenso nyo de be ye ono ubenu ho nti ne ba ye ne se me de blood na ba de ma doctor ni no ode ebufo si ne so na ene o pay scan ba no bebe me so bebe me doctor na ani mo na me bu nkotoje se doctor mesro kasa chere ne mame na agreement se ne ekoye sisi ade na nya afiri ho se me say school me say yinsen na obehwe me school na mama kwa awie no ndi sisi yinsen na nya afiri me pese from day one na yinsen ne ba ye nyina na wotwe ba ko na me ko no mama me ho obetin ko no sa na wotwe ba ko penam na ono ne gina se ye eme yinsen yinsen ne mum yinsen started from a day to 4 months 2 weeks ndo on the no gina say me say no obehwe me school no wishi ano no se na wo school no me ba cho there bi me share na me nko na me nyan start JHS no okay aha nti woni ne tena ye mu na wo start JHS no me ne tena ye mu na me start JHS no na sabre na woni ne tena wo start JHS no wo show school no me pa cho there bi JHS nde na sesika bi tue bi ani me ko school mu ono e teachers for na nkasa omo hwe me age na me dey ba school na omo che me school atade free admission is 70 cedis me na me chi ama ade nti na ono ni me se wo ko school sabre me pa cho me patron there is not a single day kra na o ka kire wo say e bi a
discuss if I school. Me patcho deb school mu okura mpo no omutimi hia obi so omega especially ye betro BC ye hia unipa bi am abeye me patcho deb na ye me ne na empena twen na hyase mpo no okay once hoda me patcho deb see then na wo koji ni di say woni na kwa pam ya pam no kire say se wo say nyinsan ni wi a obehwe school wa bra first no wa na unya nyinsan ye mpo e ma problem bi akora ma ye no a na ni de wodi ne 444 no sa bra no kora no odo no gire mu no odo na hyase no wo ko school kora no a wo se baby a school efie no no e new site nti wo frifie okre kokro mu no kora no TNT be 50 cedis nti imagine se wo ko school e be ye san sa bra na wunya nyemo na wo no de fufu so ama 10% ampo se wo ko school a fato aduane di na woni wa banyima wie no wasesa wo sai ne de a ene emehwe school na wo jitu mu mampa so wo sai no obehwe school mampa idea no kan ye de tato wo de die ne twa wo de die ne twa sa boshe ne so ya wutimi baba gi ni di ye sabre na wo nyem no a wo ka kire wo sai no wo sai no obehwe school no enti adwene bi a ma otim se akwai opese mi sai nyi sai no no obi afa ne we enti nyinsen no na no pese wo yitu guo na ode ne ho efri wo ho enti no ka cha wo sai no obehwe school wo sai ni wie o hwe school mampa chwa nhwe mi school no eno ho ne prepare so amene ne e preso a no me de na me de me nkwala se me de me ye wo mu de na do so pa kire se na me nim se sa adwene wo ni ti mu se me sai nyinsen na onfa me nko school e was sa adwene ne bought him because e was a wo se bra na wo nya nyemo ye mpo no one feel school no unya nyemoye no na wonya wo bibia ye kama no kra no school no wo ko no wa ma TNT not a single day ya wo ma TNT ana wo ma feeding isika enti no die na kire se kwan kra wo de na faso wo nyina one waso akogu na nimu ase wadwumam two wo de na kwade ma me ho three say ni say sa wa ha wo nyina achi no obehwe school na just wo behwe school sign wo betwem pra biem school and also wo behwe school say like on wajai but on na ye ne bobo nti wo pese wo hwe school na asa obehwe mi school ni say menene jai menene te na bia mprantwe na aba na ye nya ready say ye wo nti ye say na ka ya sa be ma no so de wo fa mu no one wunyinsan ya won fi wo dwane ko ma me wo betenko ni nyina mu hwe ha wo do fa mu nyina wudi be say nyinsan no entina wo say susu say ono won twempena no san hwe school mampa che de ba daroma media na me nim say na me so adwa me dita na chire ni say so oboa me nanka metimi toto me prospectus school mu a nanka me so mayi me ho afiri no wa say nyinsan no enti say wunyim biem ohoda ho ba cha wo hoda wo sa no you know ususu say wo be ma ska say fakọ tua wo ne ma wa bra won fa de ho nka wo biem ma asem ni nyina nse na bla ne nyo obi a na me pese bia me pene se me pene pa se me pene se me dono ne mum na me pemwa na na afiri ne ho se obetimi aboa me at least ama manya hwe amfiri ne nchen se bio ebi mu na ebi mu timetina na waboa na wodru mpempenso no no du obode ne du antina meme de no so se at least manya hwe amfiri ne ho no mama wie messages na se ne ya ntimi anto aso bie ma se ne otimi hwe obi na sin training no a nipa ne ibu ne kwase ano me so menya SHS free ne ho na se me ibu ne kwase a da bi na se me ne na wo me de na makoma mu de ampese me ne netina na so na wo mpene na wo pene free ne ho da bi na me mpene ahyase mu na one ne mplan yinse ne bae ne mplan nsem ne bae no me hu ni so opekoti kwan ne me adabi ne wagya me ne momo obeka kire me so one na agya ekura na me no ne me person ne metina na me mpese mebu ne kwase evidence be na ode kire wo ma hu so one ne mpene agya me ba cho one for evidence bia me evidence na me nim ha ye ni so na osu tire me phone because ahyase no waka so woni ge wa ena edu baby na otumi fa phone nso otumi fa ne phone na won wo ko fa ne phone na wo hu no won girl bi chat no wa block no hu ahwan na wo bi sa no no obeka cha say wadi sie na owo ba bi wo ho won na hwe o hwe ne nesen abusiafo nyina anim enti ho no odi sie no oni girl ni nyaye enti no wo be hu no nso wo be hu no say wo hu no say owo girl enti won fa wo ho ema no because sabre na wo so tram no wo be hu say oni wo ba wo na wo tram no pacha e no so pass wo ne woda
enti dia no wobɛhyɛ da aka wobetimi enya wo ne wada enti dia wo wan se wobɛtena fie na we develop a strategy enti the strategy na wotena fie abɛyɛ me pesa me ne da so aba be hunu se me wo girl enti we de metwimu ne betere kwa ye pa enya de a menya de awom enti sa de ne ma me develop plan no and we develop se ma me frɛ no enye se de minsu na me kan kyerɛ se oba na ma broken heart one me yagai and wo frɛ wo no wode su nye su o te se de wo hwɛ movie mu o mo ye no ebi no ye enti ne se ne mpacho ne ye video call Pacho Debbie. And the woman said, "You see, war. Me na me see ya man. That one was what entire rubber she said, and yes, and what the friend war. A bit then wahunu. And to know what for a catcher say, you gone the same pay, and I want the hamano because one gun and the neck when you broke it. A bit then one say, Man, Pacho, me nankasano. Me the type of we are as a member, some moment is soon. When you're the type of we are quite my as a mean share that kind of lifestyle ni be that say be ma bet me the nigeria be too me pacho Debbie by case na me wo be pemones kra unyo obi nka nchen say madam funi am sorry calling nche me dem sorry me feel a dynamic mu na ene bi adwuma mekwa me dey na oni ni nyae se no girl no wo ho ba no wo pese wo na wo da bie enso so kra no wo ko han dan no waka che wo say opɛ wo no wo ko han dan ne di say ansa wo ka che so opɛ wo be 3 months kra no be bo so me yensa enso ewo ni tim so obepo nyina still order so je ni sika oje ni 2002 for 2 years I would kwa dan wanye bacho waje wo wie dan kra na mu oso no wo twempra no oje but nani ba no so so opɛ so no wo twempra no ode usika ma me bacho Debbie enso no sa no beda wo dan ni mu me bacho ma de echi okay se ni yayi nyinse na to agu na o feel say mu yi nyinse na obehwe wo school o hwe yento aso ti wan hwe me san me de kwa me ase na me wan hwe me wo nyinse yi go na akire na odwane ja me 3 days na nurse for no hwe me awo bebe me de me ko fie nyina achi na nti bedu for de medu Abrepo junction na me san repeat asem na me so doctor ni nine kotoje ka kire no na nti sisi ampacho o ye me den na school ni ye nya bia me pese na semester me ne omoko nti me ka sa acho no ka je mse me nuru fie na nyina nkran ni mu ntiti nka no di 200 cedis ehye mse na mse na ne nka ne me nko bare fa me koduru fie na nka san ble wo kwa adwuma me hu se yete office on ye frefre na o kwa adwuma me na di 2 million ma me efiri ho no me hu na nimu biem boso me miensa de ko me sorry na me frɛ na onfa ofanso a na maye bizo ma me wo nti me frɛ bebrebe sa unim se me wa adwuma na de be de na me ja me phone to a be na maka che na komo de me ka me send uska on send me otimi ka nse bia me nko bobosia wo obi ho no o kire me se me nko asemasi wo nko gisika se o de be ma me ko onipa ne be frɛ no on fampo na campus oni nipa na kase manipa diska na ma me 3 months and then yes na me hu ment ma me bi mesewa me fan se mesewa me ne ko Pentecost no na me de to na ni mu se ma mesro se ni na to me na se me ni kama fo bi antine bra no peso bu me kwase bebre ti me so di manim na ne bra ne preso ma me na won hwe me and then me say na kwase bu be kwa say what some no medwene ho amenti ase one the aye problem wo wontam ya entumi ma wonya adwuma na wonfa enhwe ho school no entumi ma wonya adwuma fa nhwe ho school no eno Baluchi mempe how be 2026 o ha me am help 2026 dia edamo ntam no a ema wontumi enko school no ewen nyinse no afri ho one okoko han ne dan edan no woda so tim nyinse na afri ho edi ebiam na asa chichira ate wo force wo ho edi ama be ma ne sa mo wie se wo ho da wo betumi aye adwuma na fe te se de first na woni wo bia wo life mo no na wo ye adwuma de hwe wo ho no enti afa ade na mo ne kasama me ene wo hwe me ena mo ne nyinsa ni ho biem enti na wo problem ne sa ma nyinsa ni free ho no na me be yare ye me be ho no ye ne ade ni nyina mu no
o me fe na no mfi me nko hwe me kra ma me ho nto me no wa fi wo ho ne nyina wa mfi me wo ho ato me pa cho a nti edi ebiem nyame yi wafiri okoye abortion no mogya tu but wangu ni nyina mu no dia to wo nyina no nyame yi wafiri mu ade na wo so ye biem e wo sa fe wo ma wo adwene ba fie nti efiri ho no sa na ne twempena pa cho da bi efi so de me be si abepo junction no me ne na antwempena bi nti sa 3 months ni mu na azo ka che papa ni so on de o ye ready so obehwe me school no na sa kwa si e betena ni nti aha nti me de na me na me de because asem no ka che papa ni nti no ene ma me nso me because so adi na chi se onhwe me na me nto me prospectus no na ne nka obetwe ne ho ananka watwe ne ho afiri mu me nso me nyina so ana me didi na chi no nti sa 3 months ni nyina mu anu on film no ena me ye wahala sa ena me de course high school no nti me call ye no me wa fa science me go do practicals mo ne adidie mu nsemi na ho oden at least say bia me ni wa jai krampo a say bia me nya watamfo na say nti na me frɛ ne sɛ nka me hwɛ so obetimi aboa me enuoma ye bia practicals a ye tua no school mu ana say gari ni ade a metimi short ana me frɛ ni nyina wo mfi me ena me ba fie ana me de ka 800 cedis nti ba na me hia ba ma foforo ena on de oye na adwen so obeboa me still na oda so ti fie ho me pa twan na me da so ti fie ho no ma me rent na awu ama aka awu ama madi ba na wotwe boso me miensa ewo ho no ena me ka chen se me pese ba me nso ye na me rent ne nso ye na aka ba 8 months or something ama me rent aso ama me fie ho no ena me de no call police station barkes wo say upon the all ye minintie no minti na ne fie ho no me te ho e fie ho na e kai me bibia a me ni na afemu nti me 800 cedis no eye balance 8 months no me balance ni sika na se na 800 cedis 3 cedi on fa mame no de kwase ebo na obu no on fa nka me dan sika no na de mintu mfifie ho no ti me de no call police station no omo friend na obae oso no de wontu me metimati na fie ho no emre dodo bia me pe na me na me boa na ne fie no esi wonum sisi na me ka che si edi fo no se me se minti na fie ho no mu biem ko de ntam na manya bla na wonya be ma foforo obetimi menene tie no nti sanka me free ni fie ho no ntempa no de me balance ma me a anka me ne ntemu ni asem bia bepem ne nti one face ka na ma me no e no ma me na se ne ka se mu akoye no wo police station ho say ono de onja me mimum na me pese me ni ne jai no mu bisa nse na de woni ne te anaso ni ne jai omo kan no wasere o say ya asem o ne national anthem ane ne obetena si se obisa nse oni me jai kra na asem obeka se no obesere no aka se ya asem o ntina so wo mo specific answer say gen minti mini ntina biem anase metimi ni natina biem nti aka se obetumi no watanka so ne betena man pacho da bi se ni aka so obetimi ne me atena me ka se minti mini ntina dia se ni obegina so aka se me ana maka ma asem tin me pen menye me ho anase bia minti mini ntina nti me nso megina nanum asem so e de na aka mara bia me penti no on pese obekasa obeye din nti sa me balance na 8 months no wan fa ma me ono so ne menti on so se obo ba ko ma wadaroma e na che se wo ne netie wo so dia wo mfre me fra okra wo mfa me fra okra na ye number busy akopem timer obedum ne phone nti mo na me ne bla netie no me se nka me nim se nko ma me fa me me ode me balance ma me fidi ne fie ho a ke na ne nyina nka ne me ye mabra body anka onim ho hwe bim ne mo me da so ti ne fie ho no akwa de se ne one meti ne mo hwe na on pese obehwe me wo han ye wo ta mo so nti wo te ho e de wo han ye nti oka kire esi edi fon so nde wontu me metimi atena efio mpre dudo bia me pe mfie dudo bia no meswa na oba mu na obeji asem jam from day one na asem oka kire meswa nde wontu me metimi atena efio no emre dudo bia me pe ena meswa se wontu akora wonhwe na se wontimi nya akora ne ntena enya obeja ne kwan 100 million me na mistake ma meswa nsem me se obe compensate me ameji ne 100 million anaso say metnefi ena me so ane say anaso so onya say sika na metnefi o 5 years opim say me de be ye nya me pese me ye mabra boyi na awie na mefiri on ma mefiri ho no ena ka che me so access wa me pa che oba ne mintu no gift na bo am na me dan ni si ho ne aye na mitimi forecast me ko hwe me dan wo barkese intinu pa che intinu so
mene ne ntɛm ayɛ basabasa mentimi nka nkyɛn sɛ meetu no obetumi atena afie hɔnom mmerɛ dodoɔ biara ɔpɛ ɛnam so obisa sɛ nti saa no ne te anaasɛ ɔne no agyae no wasere ɛyɛ asɛm o nam so aso de menyɛ din na mehwɛ no ɛna me rent ne ɛbɛwu saa 8 months no ne nyina na mete fie hɔnom ɔmfrɛ me memfrɛ no ti sɛ de nti asɛ yɛ adwuma obi ate ne baabi afei na ma te asɛ sɛ mebɛbrɛ na mede ahwɛ no te sɛ ne mehyɛ asɛ brɛ kɔ me school ne dada no nti memete hɔ no a mekɔfa bɛrima foforɔ a mene ne te a yɛnyinsɛm baeɛ ɛna fie hɔfoɔ no ɛfrɛ no ɛfrɛ no mebakyɛ wonyim aboso bɛsɛn sisi akakrakra ma mahyeɛ agadi wɔ 9 months nti no meyinsɛn no mu no meyinsɛn wei mu no ɛdi bɛɛ 4 months nyina na meda so wɔ maso no bɛrima no a mene ne nyem no ɛma me nkyɛn okay nti sɛsɛi wɔne asare deɛ no deɛ over the bar ɛna wakɔ akɔhyia aberanteɛ foforɔ a ɛnɛ wɔne ne nyem na menti aseɛ sɛ still wɔni da school no so a wopɛ sɛ wokorɔ but still so wontumi nyae kwadudi ɛna wogu so a ɛdie na wonyam ɛne ade kyɛ sɛ menti aseɛ sɛ wowɔ anisuade hunu anaa wonni anisuade hunu ɛno koraa yera me mamu akɔ aba mejo so marcus na fo mutu sɛ ba kyerɛ na nso ɛ na me adɔ me ho yɛ paa yɛnkɔ medase bebree ya mieni na ye ho aha e de aba akoma mu nsam dwumadie so na yatena se e ba badwene ya pomodene ho ye ba se ya na kyese ye funu yade na e ho nkomo e na hwei ye ba bebobo ho we ye kwampa ye befa so na yade a ye frɛ ne se ulcer no ye betu asie dekudeku e de afie ni pedua ni mu a e mada aya na ma remfi ye se ama me ne wanse efiri yade enti se hwei wo bia no ayedene na wote honom eniema nkoyi a na kyesa wo de no yade se yade eka ho enti se yaba ne ye ne wo ba bedi apomuden ho nkomo a se binya nsembone ene ye beka kyerɛw enti mpere wo ho enyi afidie no mfiri a mekura de mekasa nwa meeti du no mechem mentamfani nina na mde kakra nso agya na ade ayade tie nche bia mesɔre so na ma course de watoa so e wa akoma mu nsem dwumadie so medafo edura ye ka ho asɛm ye edura ye frɛ ne Haxa capsules na afei Haxa mixture na edro no unim ne dada san se afie twam no ye di nkomo bebre e de fa se edro yi ho se wo mo a ulcer yade etete wo mo no tatahwe pa wunya bia eboa etu ulcer no ase e de free ho ena no meka cha se obi se wunya ulcer no na se entumi emfiri ho no mo a na wasi ne hu san se nipa wo kan sa asem no woni edro enti nipa woni edro sa na nso de entane ne mfa yonko ye dro no ye de yensa esi yebo eka ne se enye nea esoso yade asu ne bia nipa bia wo ulcer no enum ko nipadua ne mu a etu asie dekudeku kura emabiam ti enye management edro ne bia we ye de etu ulcer no asede free wu nipadua mu a ehia se wo bekwa akonom adufufo bia aka ho wa bra wanom ye dro yi achi ensunsanso boni bia ni ba bia ede bra sanse we no ne wunim a eye nubna nutanko hini ni ade no ena doctor nyamedi nimde nso apene so a wakeka bomuode agutuam a sesei aye adura eje ne home na apa ewo adwaman so ene nyamencha de ba bia wo befa bia no ade se aduro ni bi ewo honom a wo benya bi ato ewo aboboa no eboa ne nso ye de atofom e de amawa senia wo sika esifatie bia no ubenya wo so ene wo de ato a ebeyi yade no e de free ho amayen ye bodi se eye Haxa capsules ena ne mixture de tie nie ena montafo enti auto capsules no aye ma refi mixture na eka ho no sanse capsules no eye n'adwuma no na afi mixture no so eye n'adwuma e de aka ho na aboa amanipadua ni mu no eniema atumi ahye ye kodi bronya no mebra wo niema ebetumi aboa o se de be ya wo bronya die mu no enkonkofo yade foforo bia emma wonsa yenkodi bronya no na yade ni honom we ya yekodi kakra ba ye enkrofo no fe menyade nso mentiapo adwuma mu ntese eniema na ye confusion na ye basa ene wo ho asa de wonyade kra wo yade kakra ne ade enam enuane a ye didigu ye mu bronya bre no bibisa na makodi mu tesen ensanom no sai na asikeka eniema edibo mu efa ye mepacho new year obi atena se eye
new year resolution na kyerɛ sɛ nneɛma a afie atwa mu no ankɔ yie no wɔbɔ ne ho mpɛm sɛ afie a yɛahyɛ no mu yi ɔmfa saa nneɛma dadaa no nwura mu biom ɛno nti wo a ɔnsa yadeɛ ɛha wɔ sɛn ɛna afei wusifa ɛtoto wɔ nneɛma esifa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yadeɛ a na ɛtew so afie atwa mu na afei wobɛyɛ nsakraeɛ ɛwɔ mu ayɛ ne hia paa sɛ afei mu nea wode bɔ wɔ bra afie atwa mu amoa wo no wɔnsan so mfa saa tebea no nwura mu wɔ afe foforɔ mu ɛne saa nipa no wompɛ sɛ yadeɛ ɛtew so no ɛbɛtumi afiri wo so nti wedeɛ wadaroma nea ɛsi yɛ wɔ afie atwa mu a ɛnkɔ yie kwan a na wofa so didi a na ɛnkɔ yie obi wɔ hɔ a ɔsɔre anɔpa ɛbɛpem sɛ saa mene ne ɛkasa aduane korantɔn ne yam adan yi a wɔwɔ ɔnsɛnti nti nsuo na ma meɛ subɔnten afei deɛ yɛnkɔ ne saa nti wadaroma didi na nsu nom no watwa so kakra ɛde ama yɛn afei yɛne amako ni aduane mu a ne yɛ brɛ no wɔ ulcer saa nneɛma no ɛmmoa ɛbere kuro no ɛwɔ yɛ funu no mu no ɛyɛ saa nso nsunsuansoɔ no bɛdɛma enti wada ama makodie no nso anim koro a ɛna ha adwene na mmom woyɛ wabɔmu bi sɛ wo nkwan bi wo mɛkɔ mmiɛnsa ɛnan bi ɛda mu a ɛnsae hwee ɛnkɔbere wo kuro na mmom wo nkwan ketewa bi a woyɛ mɛkɔ bebrebe saa no akekaduro nso kakra gyenne kakra garlic kakra wei nkakra na ɛboa no ɛmmoa wo ɛma ɔnsa yadeɛ no ɛntumi ɛmfiri hɔ nti afei nkɔmɔ a mede brɛ wo ne sɛ hyɛ wo ho so yie ɛwɔ w'adidie mu ɛnsa no tete so koraa ɛbɛtumi nkagyae na mmom sɛ ne gyae prɛko pɛ no ɛbɛha wo a na nka na wɔkye bɔtol no wonya nso a wadaroma na wode ɛbɛnsia wode ɛbɛnum afei koraa no wobɛhu no baako koraa na nhyɛ yɛ yɛ de ma wo a wobɛpamu nipa a wɔde brɛ wo sɛ kɔ wotumi de nhyehyɛeɛ wei nyinaa ɛgu n'akwan mu na sɛ ɔlsa ne sɛ ɔnkɔ deɛ a wadaroma ayɛ anom hasa capsules ɛne ne mixture na yɛnim sɛ ayasa a ɛdi saa aduro no akyi nti ɛbɛyɛ ho adwuma ama ɔlsa yadeɛ no atu ɛde afiri so kyerɛ yɛn number si ɛto baabi ade ɛbɛhia obi ɛne doctor ɛnkasa na akwankyerɛ bi ɛtɛyɛ akyire no watumi ahyehyɛ wo bro a ɛbɛboa wo a wode ɛbɛnom aduro no na wɔka saa amammerɛ wei nyinaa ɛde kyɛw na woyɛ sitie nso ɛdi akyire a yɛnim sɛ nyame adaroma ɔlsa no ɛbɛtu ɛde afiri so afei wei yɛde ahoɔden paa ɛna ɛwuram broni sɛ positive energy nti yɛwo ho aduro na yɛnso yɛnyɛ ho aduro na yɛse wɔ soro koraa no ɛyɛ no ɔboa deɛ ɔboa no ho nti wɔwɔ yade a wɔmpɛ adupa nom no nyame to soro a sɛnea yaresa no ɛmmɔ nti nom yɛ aduro no bi ne nyame nso ɛmfa yaresa no ɛntoa wo soro ɛwɔ soro makɔsi yɛ number yɛde ɛyɛ adwuma nie 0240 24 83 10 0203 822 855 number no ɛyɛ mmienu pɛ ɛbɔtɔ no nso a wobɛtɔ aduro no yɛatwerɛ ɛde agu ho kɛse a sɛdeɛ wokoko sɛbi esifatie bia egu ho a wobɛhu wode hu ama no onana ɛmɛbobɔ ɛmfama afei nso wohwɛ yɛ TV so a sɛnea aduro no de ban sifatie ɛne ɛde ato TV no so ɛde ama no wokɔ na kola na change deɛ yɛ kan wanhunu sɛdeɛ bɔtɔ ni sifatie a wɔn sɛ yanomfoɔ ate wɔn ho ɛde agum na mmom sɛ te sɛdeɛ da hɔ na ɛde a na wahu sɛ aduro sister ne ka ho asɛm no saa pɛpɛpɛ ɛne watɔ yɛnim sɛ nyame adaroma ayaresa ɛbɛtumi ayɛ wo dea ɔba fɛfɛ medase bebree nyame nhyɛ papa me nso medase abna aha ɛyɛ akoma 87.9 FM Onua TV ɔsɛe Chrome TV akoma mu nsɛm dwumadie no ɛnoa ɛna wohwɛ na afei wotie no na enti sesei waba bewie wanya bɛrima foforɔ ɛna wo ne na nyemba bɛrima no deɛ wo school no ɔhwɛ wo mepacha daroma ɔhwɛ me paa na sesei school no kora wotumi kɔ mepacha mekɔ ɛnɛ 25 yɛ ɛna yɛbie ɛna me mantena so distant nti mpɛ sɛ mewɔ wia na mekɔ na msako mepacha nti ɛnyɛ nsɛ na ahyɛsɛ nyinaa na mede kɔ saa ɛne sɛ mempɛ meta manso okay na wokɔ wohua deɛ wohunu deɛ mepacha ma wosi wo a wona dabi ma ɛna amenya bɛ me 7 months mu na epie 7 months mu so na yɛde ti fie no ti ne school no ɔmo ama me madam fo no ne me teachers fo no na me kan no kora kyerɛ ɔmo ti na ɔmo stress me bebree me ba kyerɛ me kɔ 2019 mu ni 19 years nyampa February na menya me 20 wa woda ba kyerɛ dabi okay wo mama no papa we
Me maame de we free mu me papa na water kwa. Papa watakwa. Pacho. Wankasa oye die ni. Me kusase ni. Ufri krobe. Ma mpacho e wo mu kuma se ya anti no. Ukuro mu die. Mpacho da bi. Unse da ni mu. Me pacho me na na wo sehwi. Na papa Sehwi ya chira wo no. chira kwa won so hwehwe no. Me pacho me ne kasa de abri na ne mo me nsensem sei de. Me mfanto na ni mu. Pacho. Me wate. Okay, until no not say e de na ma what they you can say asari by because me hu say the asari chapter no enka ye close kwa akonya be ma fofra woni ne nyem 9 months a wo twen say obewo tidie na sie man pacho de ntia mete airport ni say me asari nsensem ne me ni twa so say anya hwe kwanya me de me boni ache me de me ye nyina achi dia ena de ntia me so me fa ono so de enche na ne me yi na adwen firi me mu na me nto a me de so nti me nipa na me ne nyem no o ma me ho mfa nti na me hwe o ma me no ena asari ne de enkra ebe afi ho no odika frem mo phone so na me faaye sisi ya me tu afri dan ni mu anase me san to aso ahan enam so wo akukudu bebi sa me dan sika de ene bebi opesa asem ne kobia no ebe ko me de my ready say me fru dan na mum de ode me afa mu ntie no me da so gina me sum na nya wadwen se makonyi mu nti no wontimi nsum ya na na odidi matem say wanyim nyina wo nsum pa chan ma eno ka chem say ma me bebi ametie no me ni nkura na eto ana say me ni nipa nti onsum wo sen ma me pacho na me gina me 5,000 me 10,000 so na so sisi e de me ni asem tinti bia me dan sika na me di share ni nsem no na on kai me 2,000 en fa ma me nti dan de wo de behind what dan no that was 2,000 me pacho nti say what behind dan na so ne watwem pana na wasan no waba beda wo dan kro no amu ene saa ho ne ma no dia ene wo dan sika no wonfa ema me dan sika na meje na ne ye ka me ne tena emu nsem pi nyi nsense enkofa ba ye nyina nya me de me de ache me de a me ni esum bia ho na mo me dan sika ne de meje me dan sika we answer ye beto aso nti time a wo behu ne se owo empena no na ompeni because na owo mpena ene ti o se ne one ne mpena na jai but the change so sign ba behu se sign ne mpena no I get it back together. Na wo behu ne ye na wonyam. Me ba che David. Tia den na sabre no so antwe ho. Me behu ne ye no. Wa sa behu ne so ne mpira na ka. Dana me behu ye no. E da na nwumre na Saturday na o send me ska. E ma me ba ye no. Sa Saturday ni mu no. A me hu so ne mpira na e wo honom no. Ni following Monday no ne me koda. Enti wo behu ne say wona ne mpira na ka asom e wa abra na wonya nyemoye. Enti da na de na me hwehwe wo sabre nim ne say enka hu no so one ne mpira na ka bom no nyame adom wonyem enti na wo so pa oba bi tena deni sa wo sign ne kokoda fofra e de sa nyinsen no ebeba ma na me fence na fe na ye resource ne beba enti na me de me resource na kwa me fa so enya me school na na ehia na me nti wase no because tama woni ne share na nyinsen kra ma ye na odo ahyase no kra school no wo kwa ma lorry fe panko enti si den na obehu ne say chenchira anti school no obeboa wo enti ye ba free na ya ba mu enti peja mu kakra ema me na menkai messages ba kum ye no miensa bi na ye ne abrante ne be kasa se wo se on pene toto pene no akwahia be ma fofra wone no enyem aboso menkro ne oginawo na ebomo no se abrante sisi wakonyem wone be ma fofra akonyem dia on tiase e ma ne ntine fie ho because fie ho no ne bre aso 2 years na so ama extra 5 months aba it is wa ware dia ene na onko ni kunu fie na wonyan no wonya ne dan emfa ema no na emom se wanyem dia woda so te fie no wanyem dia onko ni kunu fie wasese me komi kunu fie pa de ene wo nso edan ne me behan ena wo ne me twempra na wo sign ne me beda wo sa dan koro no wemu enti sa de ne yeska na me de behan dan no na ye 2000 tuama de fama me na fe menso menko enti ekire beto aso afra branche no na yenenevi. Also, good afternoon, Marcus. I'm watching you live from Kaswa. I would like to be on the girl type that if the guy is not ready to take care of her because she is with someone else now, she has nothing for the guy, so she should just forget about him and move on with her life. If one door closes, another will open. So the message or the abandon was good afternoon, Marcus. You're a very good listener. Keep it up from Part 2nd D. And on so anyway, every buyer. Obi so ebisa me say yaw
step 9 was say Marcus, is the girl okay? Pacho, no dear. Oh, yeah, okay, pa. Okay, I say hello. This matter, the boy did a mistake. Okay, or see if you run a mistake. Good afternoon, Auntie. In as much as we all frown upon abortion, the girl is cause of all of this because she was trying to being smart and not being truthful. This should be a lesson to our girls of today. T. Aldebra, then Chamua Aketia, and or the message way every air by Medasepa, and was say, this girl, may God bless you forever and ever, as you know that to do abortion is no good thing to the home. Sweet dreams to you, sweet dreams. Sweet dreams, never mind of the girl who impregnate you and to take care of you and the baby. God will be blessed on what you will eat day and night. Not to worry about. My name is Maxwell, and this text message to you from Tema Community 1. Okay, that's it. Pastor Julius Akwaba, Nanekri Akwaba, Evangelist Akwaba. Yeah. Mema he Pascal back capsules ni bia no no say no be bo by afimu yi nyina ya wo nkonya ya de kase bia do be ko Saudi ho han ani India mo akwa yi operation bia de obe benom eye he Pascal back capsules we eye breboboafo eno nti eno a ene ye no nom bo modi akse obe ko pharmacy bia mu Kumasen Kratakrade and Kofodia Yana for 0557453579 0557453579. Nakataka above Masitska Research Center, one the emulate about supplement about after 2025, Obia who said ye dre, a see a boo any papa day, and into 2026, dear, ya Kasa Kraten to the Federal, a ye kama, and into Mansanka emulate about supplement to me. Na and what will you pay Diana Kasa Timo, not when Yare Alpha and Ho, who been be baby a to a drubia so. Penny Benwa and Pami and say, Yami and say, you remember and sa, or pay for a woman of friend of one of you, you know, to be numbi. Friend 0555 592 0555 610 baby a to a drubia. Ubenya be 3p garlic mixture, 1 garlic, and your dear natural plant juice, your alcohol, a draw way natural and see just your fancy anchor, and into Mount Sanka be named this immune system with stroke quite a simple, and to share what sugar costro or bow coffee chow, yasi or yagin so what to yow, the so one that went drew, a 3p garlic mixture, a beco saya the way you now at the amount, maybe a tone ruby a court now when you be out of fray 0248 928824 0248 928824 not mame Emma. A year grow fine a mojadra yedi cocoa and aye enom. Na oda na dwa wuntumi na onsa ye utichiti. Wonum na ato oba wo fiti krono ema e banso a etwa e banso a wote yaw eno so wonom etumi eboa wo a wo ye adwuma e wogya ho no. Mema no mu a na eyi yisade no adeda nchi ni mu no. Na mamogya de afrisa ne ye woni padua ni mu. Na fe eyi infection e de afri ho. Ko ba bia to adro bia ne kotobi. Fra 0244596532 0244596532 Maunsa Enkebi. Caressic Ventures, Yemi Zahara Nupaba, Dr. Mua Ethiopia, Nana say, Zahara Man capsules, India Bamisha, Zahara Michan, G capsules in there, a drowway, and so market walk around your son, and into your beer, but Modia, so better no Dodo Pa, as I say, a dra and one dance your draw, so back home, a Zahara, a Nupano. Kobebi a two drobi and to be 0246348334 0246348334 Samens Vita ba mission the capsules again and that's what son and inti the so what the bema why embrace yatka yade or ba what in category the boss or 1 2 minutes do so kruma obema need to be many musu ahemanache e ye koko and e ha wo kokobo na wo jana onaya na eyiba we ya Samens Vita ba mission and the capsules no ebe Kobebi a two drobi a wo was what guy for 0240616061 0240616061 na yenko na ABA back clinic and so de ni yade no yet nete e de amount and nti wani oba ani ukuna ni umam ye ni wo papa bi odofo bi ani na hanu a ko ABA back clinic any operation be mu powder wo de go aduane mu ensuo kokomu anase team na ono mu a ebekum yade no kakra nka mo ni so no ebeda ho clear the amount prostate stroke hypertension menstrual disorder sexual weakness ni nyina no liver and kidney related diseases ni nyina no ye betu ase mase kwanda sojo na se ye ben main market no for 0541 565 199 0541 565 199 Pastor Julius yeah share ye ba gifty massive buy I think that say or Genesis free bar okay
ɔyɛ adeɛ ɛkyina yɛbɛfrɛ bra no so aka asɛm ɔyɛ adeɛ bɛyɛ afutu an betura no so ɔka 19 years na yɛ sɛ n'adwene ne age fa because sɛ ɔdwene chance ana no so ɔsɛ ɔtɔ ha because ɔka 19 years no tumi sɛ n'adwene ne age ne yɛ pɛ nti nneɛma no bi wɔ a ɔtumi sɛ ɔnwene koraa no ayɛ nya starter no koraa na ɔstarte na 17 years sɛ na ɔsua nti no ɔfirifie ntam ɛnyɛ nice but sɛ mmaayɛ no nte aseɛ sɛ abrabɔ wɔ ho biribie no hɔ a ɛda fam ho sɛdeɛ yɛ anaasɛ ɔmo dwene sɛ wonya ne bɛrima twɛn pena kyɛ sɛ ɔwɔ abrabɔ nyinaa si ɛsɛ wɔwi kyɛ sɛ ɛm sɛ ɔmo adwene ɔmo sɛ nyɛ nyampena deɛ a awurade nka kyɛ sɛ me ho atɔ me ɛnte saa o wiase sɛ wonya nya bɛrima sɛdeɛ yɛ ama mo ka no na menim sɛ menya bɛrima bi ama no asɔ me mu ɛsɛ mɛrima bɛ ne awɔ m sɛ ɔmo nenam sosososɔ mɛ mu ɔmo nya sa azaa da adwene ɔmo nya wo nti yɛ wadwene sɛ biribi ɛnana mɛkyerɛkyerɛ wɔ asɔre na mɛka kyerɛ m sɛ obiara ne wɔ nyame bɔɔ no sɛ wɔmmra mɛ nenam wiase saa o nyame bɔɔ baa bɔɔ bɛrima nti sɛ ɔdeɛ na nyame sɛ bra bɛyɛ ɔno ɔnti wɔ sɛ wodeɛ woba a mɛrima no afa ho bɛtoto ɔmo so akwa ha na obi fie okwa ha na obi fie na nipa na sɛ ɔpa sɛ mate asɛm na ɔbɛtwe mpa ne ɔdo fa mu nyinaa kyɛ sɛ still anyansa na ɛnɛ kwadwene ne nyɛ mafie but wokɔ tena fie hɔ no ɛna wonim bota yɛ pɛ wo school akɔ sɛ de wani abre ɛna pɛ school sɛ a wanyem ya wodi sua de na na obusa sɛ nti wo sua ho de ɔsɛ ame ho sɛ de ayɛ de ɔnga so ho na ɔnga de ayɛ de ɔde bɛhyɛm sɛ wo ho a asɛm aba ɛde ɔka sɛ me hu de a na onyim na ɔde sua de ɛna wonyim ɔde sua de ba de ajas it is a office of vision sɛ sɛ pɛ sɛ wokɔ school kɔ akyira ana wonto wo ase na wo mmɔbra no sɛ de sɛ na watimi awie school no du baabi apɛ sɛ wodu na wode mpena twɛn sa ɔmo a ɔkɔda no ɔnyɛnsɛ a ɔsɛ ɛno deɛ ɔsɛ sɛ oyi gu deɛ ne nyigo no mom yɛ bɔne kyɛn sɛ wɔdaeɛ no ɔne bɛma daa no deɛ ɔhu ne nyigo no sɛ ne nyigo no mom timi ka sɛ ɛkɔyi gu a ɛdema bɔne kɛseɛ tia nyame asɛ ɔkɔbɔ adwama deɛ adwama no deɛ ɛnyɛ bɔne nti maya no nti 2026 no mu maya no nti asɛ sɛ abrabo yi yɛmfa bibi nsi yɛni so sɛ yɛpɛ sɛ yɛduru ho no hyɛ berɛ a onyame pɛ sɛ yɛda n'adie no yɛbɛkɔ akɔdu ho kyɛn sɛ mɛma no deɛ mɛma ka yɛnyɛ mfrɛ aberanteɛ deɛ nti sɛ yɛntumi nka ho asɛm but maka sɛ woyɛ dan yɛwɔ bi wɔ mu a adwempa kora mama wonim sɛ yɛwɔ bɛrima bi wɔ hɔ a ne yere yie kora kyɛ no ɔmpɛ sɛ wotrae sɛ wobɛyɛ yɛ akyɛn no a kwan bi ɔde wobɛfa so ɔbɛhwe fam bi ɔde wobɛhwe fam ɛnti yɛnte saa nneɔma no ase yɛhu sɛ nyɛ mmarima nyinaa na ɔmoba sɛ ɔmbɛboɔ ɔbaa ma n'ani so ade ho aba mu ɛnti wo a woyɛ baa no ɛna hwehwɛ deɛ wote wiasefo na hu mekɔkyerɛ sɛ ɔbɛyɛ amana ba mu na sɛ mede me ho ato bɛrima so mede me ho ato bɛrima no so deɛ medeɛ maka ho maka na ha de bi a monte ase na mo sɛ mo deɛ bɛrima ntina mote hɔ a ayo Marco girls ni hu sɛ enye school nkoa na wode kɔbɔ wo bra no wei deɛ woyɛ sɛ bɛrima na bɛboa no merɛ ho ma wɔ mo sɛsɛ deɛ da w'ani so nyinaa no sɛ mɛhyia boafoɔ ɔne bɛrima boafoɔ ne bɛrima no boafoɔ na ɔmo wɔka hɔ yɛ o sɛsɛ first one wo kɔ ano no wɔyi agu wɔyi no Why the hell no? We been a war by her. What do you be saying? What do you be saying? Say one casano, what's on say a man one a babuawo. Why never babuawo? Now it will be in China. Who said if I know what's in China, one to was Anton in China, or Basen or the Mao, or Mao 2000. It is a what's now Nippon and chain, and I would tell Boasia. Nipa a wo free ne nche wa ma 2000 no it what to was sanja ko of ankwes aka school no anka wo som ya ada na suma ya mo ya sei se ya sum ya wan sum ya no na wo bre yo me ka kiro me ma die e me ma moa ya nye papa moa de obeye wo papa ne se one won na wo behwe wo ni ma me na akotena ne nche no na nya sa na ase be ma bi na ebe wo na wo bo me ena wo boa me ma me wo free 1 year wo be sa ko 2 se wo be wo enche we ne so be so de wo be hwe ne ba wo be hwe wo sa school asaka ho ye kan to se e be kakra no so be jan wo kwa akwa fa foforo enti na wo kan ko
na wo kan ko se wayi agu baako wo ba baako ko mienu na ɛhyɛ baako na ɛhyɛ oyam no ba bɛwo ɛno so saa nti maame mesrɛ mo se ya fi wei na ya bɛwura mu no bɛɛma ntumi nhwɛw si wadwene pi ma wadwene ne mmɔ na nyɛ saa de a ɛna wo frɛ bɛɛma baako mesanka nkyerɛ wo ne bɛɛma te na wo frɛ ne baako mienu miensa na ma yɛ busy a ho ne sɛ ate n'ani so fa wo ho adwene susu frɛ no na kɔpɛ adwuma bi yɛ na wo ha no wo sɛ wo hu ko no kra ye ababa we wo ha ma adwene they one be me one for amfa kwan pa so wo na be ha wo dan wo wie wo ho e na suhum saham wo wo ha e na mo de koso wo wie a wo sɛ tena ase atwɛn ne sɛ on sa me kan kyerɛw sɛ one wagyan one wagyan efie ne de wo betu afirim on fan kyɛw wakofa be ma foforo na wo sɛ saa be ma we die wo hwɛ me pa unza mako anka onka nkyerɛ wo sɛ ma emu ede nti nka mompa ne kyɛw na mentena hɔ kakra na wo ka sɛ de mafa ne die ɔhwɛ me paa obi hwɛ paa wotu obi dɛ mo yɛ dɛ eti sɛ wo pɛ sɛ ɔno so bɛfa wo ana hi sɛ no mebɔ bi nwuso nka ho ɛma wo ɛdan ne nya wo dia de ɔhwɛ wo paa tu kotena ne nkyɛn na wɔso mu hwɛ oni ɛbɛsi wusu a ɛnhyɛ wo ma adan na we asem ya wo kan eye nkora adwene na wo dwene na me na ma na futuo se dan na ma ne nton na me ma na futuo na me na oni obi kura di sika ni bi hye efie nim enso so yeyi ni firim na nte se wo a wo de wo wa futuo no ma ne se me na metu ni fo se ma ne nton fie nti wa nton de a ene se metimu a ne se metimu wo betu tu se fa ho adwene wo koyi sa ko ka kire be ma na ne na nyam ne se mesre obra se de mafu aye tan me bewo baby amete no kwosesa me niema na me mra fie na asomdue nye de emra na ti wo furu ne nkyɛn na boe ko obe sa ma de wanya ne kura na wo hwɛ wo yi na ne tirim bɛyɛ ni bebre sɛ wo dɔ no nti to wo furu ne nkyɛn na asomdue mra baby asese wo tie no na wo so ho ntɔn na bɔbra ne yie na no kora de ɛya nso wo gi a ɛbɛboa wo. But I say I do not think the girl know what she wants from eyes kasua. Or say, I'm Godwin from Volta Bato. Marco said, may God bless you for your good work. Tell the girl to forget the boy so that she can move on. Evangelist. Mommy. We are say, so dachi, odachi, na unifukoso. Obre, dachi. Dachi bi a ye pebi anso ye fa. Eni yem. Isuansi ye besu anopa. Said be ya inu anwumre o Syrian be ye fede ama ne nankola na ya basi sei no anopasu no mu mpe o pese obo na ni toto na asisi a no ayeye na kweka ene esum no mu mpe se obetra obi nchen na nipa kro ndi na famu a uko nipa no afford na tan nchen no wa famu ebedru ba bi ene ne ono awade na dum a wagina sa gira bia Terade adun makodi sa nipa ne nsem na ma nyama adwene se me tenase na wasomo a nipa minim de esi ye de na wo so wo kɔ otimi atam sika nti se de ama fa kɔ bobra o da kɔ handa nti ma handa na wia de aka no de fa baabi aka me kɔ no ma ntumi ama nti baabi ama bedu no me san to aso me so pa me nkɔpam adwuma no because me pedaache no nyese baby amako ha dan no na fie wura no na kikiri na me chese adwene na na kura no office obi frɛ obi teste was no office was smart so adwene na kura no na class a obi tam sika kura se me anyi dan eno kura yetu no wura je na fa so na me kota cement 100 bucks kota cement ene kota atu no enti men am too the say no who say because I dream na no person use and a boy no so yes smart on say nitie for me no na sa na tie and back wa o to back and the other can say baba wa no on focus on life right say prayer was so sorry sweet mama me nye difo so Julius no difo yet ha Joey, obesa de sabra we
menu any asadi a wouldn't mean neighbor. Sibikram Castle, that for dinner. Wọ́n sẹ́ni ẹ̀ goat mi sí yẹ ti ha màá wúnyẹ mi fẹ́ sẹ́ no bọ́ yìí sẹ́ di akọ̀lẹ́ sí ẹ̀yẹ yà wọ́n sẹ́ bẹ̀sẹ̀ ní kò hwẹ́ mi máa mi àwọ̀ yàrá apimfo wọ́n sẹ́ di yẹ sẹ́ ẹ̀dwuma wò nti wọ́n wú wíyà wọ́n àná bẹ̀rẹ̀ abẹ́rẹ́wà wọ́n hwẹ́ akọ̀lẹ́ akété máa nínú fò wọ́n sọ̀rọ̀ kò pé yà abẹ́rẹ́wà wọ́n máa n'aduane wọ́n dware no wọ́n yẹ di sẹ́ sẹ́ sábì dware ne ba. Nkuku tuduma bi dedi ọma nani na ho ababa wi nyame ya na dom no soe no a ọma nani na ho no nsi nkete na won to abrabo no so sa mi ni maami mi ni papa no akwara ni nyifuro mo dwumi se jimi no a na me dem ba wi ase na mi ni maami ni papa no di jimi sa no de ko obu o mo ye ye nche ko busa wo mu o maami no papa ti ase but ya wa wo ma fam no ahidi ebi no so ma ya di si o bi da jai sam ma mi no papa ni won na wo ya koda o hwe na woni made o se no se kasa ni woni made so wo hwe se obekọ ni school a obenya somfo because I say that time kra na abrante ne ha no onyem ye wo ha ne ade nyina wode ko cho BC 15 look at the situation we here from nyina wo dey atro anya 15 and grade 15 wo mo to ma no ba che ko e di 74 e say e bi ho so na enti awade ye wadom sister me srew wo konfia duo one way we should be see from na for fast have for we do be mpa we do be mpa sa adwen na aba mutim 2026 munyi free mutim na mu focus on mabrabo na ne yemfa ma me papa mbobra eye wo akasa utimi ko wani mu a nyame a wo hira na obehira ne jase ye de ho atu nipa so ma enipa di eramo sa ma me das so for so school mu kra na se wuntumi emma ye adwuma ye wo school wo boys na hwe school for no tiase headmistress for no tiase bon so na enipa no kra ne wo jaye a enka wo a wuntumi nko school no but wo da ho wonyem woniba nti wobetumi atwa but say what's ya konyem asa kofa bema enti say woni wo jaye a one wo school no went me a wo say ja wakoda enti bo ho ba na bebre no one tells you say fie ni de obetu free say obi nkori apinchani obi nkori kutre nkori mako ma enfifie go fra pinchani woni no wasi ni dan no de ma wo haye wasi tuni ni obi wo konyem no obi ma fa wonu ni dan ode ama de kwase abo e no no so kra catch say Sabrem kwa moko yi gu ye nyina no catch us setting popem anytime bia wo pese wutu enti so wo fa dem ma wa no se dem ma no hye wo hye wa kwa wo fa ni dan ma okay and this is that 20,000 2000 they want you in fact as a good afternoon mommy this lady is very 100%. With guy working and having a house, be giving a girl he like 50 Ghana and 100 Ghana in the modern day Ghana. She should work on herself and stop following boys because for my observation, she feels like it's only a guy who can solve her problems for her, but she doesn't know that she's destroying her future as a girl. I'm really ashamed for her, 100%. What happened to her dreams of going to school? As her main aim is to fuck around. Hey, girl, get your ass up and work on yourself because you are too young for relationships. But no crana no can some words are too harsh. Because mama, me when say I say the papa mu nyina ka no, baby a no hol no. Na ka wo so oto ne bo. Wo say na need you school ne ho. Na need me baby o ka yem den say be ma no ko shada no obi kwa koye lie say nka on shada no ode ko tuatua. Na say na wa ye ready so be ko school ti dey na asesa. Enti say nyame kwa ye wo de nyin say yigo nya de. Ba say adum bia ba no watimi aye afri ho. Ada na concentrate wo school ne so. Na fe ase we ni asaje ho say wo so kofa be ma foforo. Na sisi a wasanye ma ade aba bet na say be ma ne hwe. Mama ye nyina ye ni mema e bia ne ware kra no ofri mu a so mo we japade mpo na akofa be ma foforo bet na ma obi okwo owu otimi ka che o se mewu no ba na kwa ware a yentu eti wo no kra no ye o favor bi because e bia ohu ne se odo ka baby say bia ono wanyem no ye egu ana se mpna twen hu ne titena mu na se wantimi antena no akofa be ma dia then say ono the right na also ofri mu
na be makro na wakofa ne on dey wo so hwe enye de ono na afia akokwa de sister ya bono eyi onyansa o ba we no se una wo aboka me de me hu no because se when timi ansha wo ho so anta ama se school no na apese okwa when timi an focus anko school no na wetimi asa akwanyam de na chese why ready so asa opa aware na aware because make statement bi sa say ono na nije awo ho it that means make say award yes. Oh, okay. Maybe I mean a man but then say no. Once I can also focus on this one because you say upe school no. So when you say when you ultimately register, yeah, no. Wait me a year free one man still once I know what say make school no. Na say be a bibi kra na meet me ya maye. Now wa sa kwanyam ne de na kofa be ma na wa kofa wanyam. O kan ma na pesa o kan no. O say na onyinsan ye na boy na ka so nkoyi mu no. Na won pese obeyi agu because o feel say nyinsan no e wo ho a boy no be hwenyi sen na hwenyi school okay and no na bia me etin a different way but then whatsoever nyinsan na free ho enti aden na school na wani je ho no me ho na me je school na wani je ho na nyinsan mu nyina no utimi na obi koye liar utimi ji iska kotua no aden wa ma wani anko se school no no asa akofa be ma foforo me be ma foforo ya wakofa no and sense me ekoso nya onimo watini ase me o me very smart into no so oba ye se de onya no sa na be kontimi mesre no ha ne de wo so wotu tu de wo so wotu na onya waso de na ma be ma na wakofa no empe be bi nta me o chenya mbo ano me ni me bia na bibi wo be ma ne de fanisi kama no exactly because ma da bi I also didn't see Kamano because Anya Shino, when I chimp na or no so say Anya, why wa peja na you. Hey, mammy, I didn't fancy Kamano. I branch and maybe I know be do other okran was soon drinking. She says Kanamano. I fancy Kamano. Simple. I'm going to be. Oh, yeah, anya hwe wakọ obi aso asem so o tenant ene ne nkwatwempna fanisi kama no so nkọ na be ma na wanya no ene ne nkwata no o mpe baabi ma okay enti abedwafo akasa enti sabe etie bia no ni 2000 ne de you dey behind dine de don't worry gifty ye beje na ye de amount esanse ono so nim so behind dine na obedwa mu ewo enti no when na twempna into when soon na the sika na de 2000 de bomodia ya ready esanse wo ye dan yes ya foforo mu no one farm ma de bokwa ube hunu ye nim ewo fie ho ne ye ba beche okay I say the ipacho ye be try your one ba na ye nko ye nim okay nti ene ye mfa ho ba ne ntu na me set for class start e frɛ wa tumi anyina so within anybody akasa free. Hello, what did you baby akasa free? My boss. Yes. See one in here. No matter. What? We have been a man who do not know. Woman. Concerning woman, and the woman is for party. It's one thing. Yamisha papa adia fo nso kum kwasia yese wo fa adia de folder unya asma de folder enti de wakwa akwafa no tua ne sika no fama no wodi ne ba bia akasa free na ko free wo tudo wo mare papa ka kimbango ni samari Marcus de be yani se be mano ne tutu me ntu go nya obare nyina opre on for the 2000 mano now the uncle baby uncle body bra so afemi so oba buana na buana ajeke so issue no anu ana na ajua ko medase so medase papa enti wo so betumi aba homa no eso 030224 98035 03224 98035 0243 114497 0243 114497 baby akasa free the mommy is the more eno ne no ya pawate bisa me bisa punya siapa
Hello. Eno ne. Kafra. Eno ne ahoma no article nti no wo betumi asan afra bi 0243 114497 0322498035 nso wo betumi aba ahoma ne so sese ye nuaba gift was say ni sika no na orgie 2000 a wode be han dan no wono de wo ba ne dan han na emom no abrantie no ene na twempena ene na da ayi nyinsa na to aguabu ne kwase ade a ene sika wode be han dan no onfa ema no eno nti bra 0243 114497 0322498035 wodi ni baby akasa free Mataba. yo eno na yankwa You can't put it in the that when you say, when you feel and I bear ma. You didn't do it about the hand or why you know, why your mammy, why you only pa. You didn't know when you got to say, you know about that. You can't say more to damn man, I know. Start you know, so how done out to say. Eno na kafra network no nti wo fra no agina ba bi ye kakra e dia ma me odi ne ba bi akasa free Yes, I'm odi ne ba bi akasa free yes, I'm going to make a ben yanko Yo, mami, bomo basu na me mo buja ko abasu so abasu na te ni si ko no amma mo fi se paso ko ana te ni si ko no wese awa ko no ten ka ko engagement no se pon su na mo che se ni enti ya ko te me don li na ko wa na bi ya so ese akosunda ma fi na engagement so insha papa Ben happy birthday enkoma ekoben salami Mohammed we efri wabusua no wadofo mo se na yi wa wodai onyankropo inshira na oman kwatenti ahode ewomu nti happy birthday enko emfa ema pa happy birthday enkoma enam mawenam we so efri wabusua no wadofo enam happy birthday enko ema onyaminshira we ne ba bia akasa free pacho mentie wo ho why we ne ba bia akasa free That's why I free that been piercing. Yo, yet here. Hello, we didn't baby akasa free. You pass on work with me capofu a guapa. Yet here. No, with me pacho, a buyer no. The name to a dim. And I did echo soon, you know, to soon. Or the name of that to tell no say. And I'm near the Siana, my meal. Marcos, you know, the pass, I have somewhere of the real yakin. And now grow into the baba, I say. When the young is study a mini hormone, or real school and chat, and then with child, and your child back home. Now you know, man, register. No money away, no money away. One can play a video or else a match at any man, and then I'm not the matter what I be a screen, and to the hour. And it's a good idea. I want to send a man here, and I'm Papacia here, and it's a one would be or so new, and you can't show a best show. Because you can not let my quanum, Cacrado, what's supposed to my papa. Now, in the money, I have some to be a cow, and I asked a crown, a good idea, a crown, means and a crown. When penny the out. Penny Bebresa. The lady is the cause of her own suffering. Also, the second man made a mistake by impregnating the lady so early, knowing the lady was still schooling. When so Effie or Shafo Bako and the buy. We didn't baby akasa free. Hello. Yeah, we didn't baby akasa free. Hello. Papa, we didn't baby akasa free. Hello. Siminka. Well, say okay. Good afternoon, Mark. We'll tell the what she is doing is not good. She should be careful with the man. She can let the new man change his mind. Freedom from Kabiti Oti. Okay, may I say, we didn't baby akasa free. Hello. We didn't baby akasa free. Mommy, we didn't baby akasa free. Hello. We didn't baby akasa free. Hello. No, Omon Seminka. Hello, we didn't baby akasa free. Hello. We didn't baby akasa free. We can say Korea. Yo, yet you.
Hello? But again, the requirement here. Okay, won't you see it? Made us a papa said the girl no, you know, won't you see it? Yanko 0322. Hello, we didn't baby Akasa free. Hello. We didn't baby Akasa free. Hello, we didn't baby Akasa free. Hello. Hello, mommy. We didn't baby Akasa free. Mommy, but I make a first name of Miss Nyanda. Nyanda, yes, you. Many about me, you said, no, we're the past. But no, the way the sack of Konomeda say, obviously, well done, on Senior Minister. We didn't baby Akasa free. Hello. We didn't baby Akasa free. But your friend is a person, make us a free cancer. Let us say, Yanko. Mebato mini abano ajenje kakram de bema say onto ne wofo that wo bema we be hye bema we be hye me ene bema na abano omomwa even ye mpo ye ya warefo ni mpo no ye ne na ye say ye ho ne ye ma eti so odi no to say ni maame ni papa ni mo bi ono na ahye no secondary school we wie asa ahye no wa mo akona school every it is only a minute na bema with one. Let us say, good afternoon, host. The lady is extremely brilliant, but the problem is the one to fund the education. She really needs a help. Abraham from Suhum. Let us say, Abraham. Within the baby Akasa free. Let us say, hello, within the baby Akasa free. Hello. Within the baby Akasa free. Me pacho Yo, me pacho meet here. I buy one. The day about for money. You can be able to be also for that year. And then my own hour and when it comes. It's a man in down. In a home, that's my fadio chat. So, didn't baby Akasa free. Hello, within the baby Akasa free. Otieni hunti eye Josie Adaroma or no and mami atade e de ahye Josie ewo Kumase bomso ni meet me the sports no and na edi enhwe ni mu Josie say 2026 manempam wo ma otade wo bibia ntade de mode kwa ba bia wo bepam no yopo de amamo a yense wo material wo lace ana wo bibi papa bia wase sika koto wo bepam no kama de drought say kuaba enu nti Josie fashion se bomode ya no friend abrochire ba bia wo bia no ensi kwan na a friend obey the amount 0243 433 465 0243 433 465. She's at Dauroma on also ebeyo makeup no ama rig papa e de ahye Kumasi Sports Stadium on Unity Oil no and na edi enhwe ni mu fridge she's it was 0249 155776 meeting at the Marcos nyame ya domo kire be saba wonche biem na mo mabusu apane sami e champion Shores Pepe team no wamodi Akuma Sports etwaso. You know, it's just unfortunate. Some of you are putting pressure on me. If Guardiola tells you that Rodrigo is injured, so it's affecting, you say it's okay.